fo mpanyimfo aboamade de ato dwa se COVID-19 vaccine no wa wo bi afi atwamuo no se wo pese wo bo ho banya na ebehia se animanim ya wo san bekwa wo fofora ebetumi abo wo ho ban. Ghana AIDS Commission woman is for the shemu baba so renfo kodie wo ya de HIV AIDS no ho nkomodi ahodo bi akoso emu nkyeremu awie yi ye de besom wo na aposifo akwa check krachi bia wade ne sakwa keka wo wura bi ema na firi muo boni a wo ye no enama baba bi so de esi ye nyina da emu ensam ye de bramu na otimantam ne mu enkwanta south menteme ho ase ya efri tete ewo mu a na ama ne musuo no aka ho bi nei adele adehye wo hono mo de wade sire bi ato aban nanim na Bimbela Senior High School ena yede eto manim se womo shefa we eja en wom didi sa fashe no aka wo bi ma etu akasa ma na ku Senior High School disuani ba akọ ni aposifo ka wasemi mu nyina da yetna si yede ba besom yemfa mu aseda no ema bofo etna si ya wokuta yemuma yemu yedru na ensama hodro ni nyina de kenkan de mambo vitamin milk eye duane akasa medofo wo pa no dia anu so na de yemfa cafe ni bibia soso mu a ya ma ne nya vitamin milk why sanse eye wonya binom a wonom ya na wame ye wo soya de wo ho ye wo banana de ho ye wo strawberry de ho ye wo choco de wo pa bia empo ye de foforo ba de beans a ye nkwada so de wo ho ya to na to bi ma kwada sanse kwada ni nyiri no amono a ehihye wonom siesie wonom pa enye na baby bia de tontontotando de baby atontontontonsuo no ubowura kwa no abodin vitamin milk na wa pebi no ano medofo company bi dia ba beda yen se wo pe driver ene no ayadwuma what a bremine chronom tafo ena macro dia ene na wato adi ahoma ne ye 0244 982793 0244 982793 Emofra ni besua de onum be kenkan ama wonti abobel se obesua de de enkoton kwanchan buku bi amfa ma kwada no firi se emra ewo manyimu enye nwoma bia na aban na gye atomu enti se wo pe nwoma abofra no be kenkan ma ni ti abobel watwere so hwadi nkunim na wontua school fees ntuantu nwu a eye perfect series books ena wo se wunyana de man kwada no enwoma we ye nwoma sua so ena gye atum na kade ne stamp aboso enti free kg kosi JHS nwoma ni nyina bi wadwaman so English language basic 1 kosi JHS 3 wode aba our our people no kg 1 kosi basic 6 history of Ghana basic 1 kosi basic 6 RME basic 1 kosi JHS 3 computing kg 1 kosi basic 6 creative art basic 1 kosi basic 6 science mathematics ni nyina won sabeka preschool books ahodo no nsu biaba nursery 1 ekosi kg 2 numeracy language and literacy our people creative art phonics computing coloring and writing ni nyina bi musabeka bofran be kenkan no mabekon kan JHS for nkope English language social studies science mathematics no was say computing and career technology odi bia badwaman so nei adwuma bi a wo beye oman mu bia computer edimu akotene enti mabofran kenkan ngoman bi naniti mobile enwama bekon kan de amano na anigi semba akunie empanimfo isete mock exams midterm exams aso na terminal examination ahodo ne obeye ne se oyo wofo ana oye school bi na no ni no obekwa so ye hono no makoto kese wadinse misa ahodo bi wodi abeso abofra na ho ode ahwe ansa na nsohwe brekese na ankasa no eduru ekoba ne sa eboa uhunu de enkoyie na wasi ano kwan tem aputo ja wo station hono makra dan so my first stop obehunu wonom se wode oba ne da atehya won sade a wobebo ho ban edi ama ne santiji ahoman na frɛ wonom 0243 299 and 0540 755 465 Abusuya a draw of the moment every Kojo Recon Royal Enterprise or Recon Heba Mixture a draw in a dona ebonemrane se okrasini a druno ho adanse eson enti se bi nko ni pedwani mu a mana ma otune kopebi sisemu ha beko sansu na yenua ma no ma obi watwa bosoma miensa obi atwansia obi ko afe obi de mfe mienu ni akire won hu ni menses da ha adwene Recon Heba Mixture okrasini aduro no ebeyi sa ha nya da firi hono koko won sembe pressure infections ahodo siateka woto asintiri na atwe won emema so original brane e won pamu de e bonus eno ye nyina no so nkoto aduro no
owo ha obi no no akoto na we no abeye bonus e dia mam promise herbal wa yerepa benya bi ato Porsac herbal misty herbal pidank ni nyina wo mbrom Sax pharmacy Patase blockhouse o tech FMF hands oba won sa be kan do bi baby bi aton no man Ghana fa na nyina over the counter pharmacy shops ahodo nya bowram wo se wo hwehwe okurasini aduro no 0244470067 0244470067 Enyuma na ebua so yasene na ensema hodro ni nyina dawie yakenkan dia ma mosemfo ofa John entry bosia kon labo asonfonom ni yemienu midi mamme ajwa nyantatando meni abrewa ba Kofi Chumesi Afrika sie no emu ensem eni Asem Beba Dabi ba ne senti ensema hodro aboabo no ayede bramo se awia premto breka sie no ye hye asia ye hyase e de afri asoya wamo na ehwe yapomuden eho ensem so enchaye ene ebo mama ne se yade kodie wo coronavirus no asanso asesa na husu asan ba biem akọ legonso yapon no emu a ene ne briefing no kakra no amode aba numbers ahodo a won manya contact tracing no de ebi wo mu ni de ebi nim nyina ya na gwonom ebo yamane ena ka ho bia ene panyiri ba kwa wono ena ekasa de ema ahweye a womo ena ehapomuden ho nsem so eye owura Tony Goodman wakasa de atu dwase enei wo pese yade no a ene nam framemu sa samba ne legon ho de aka ho bi mania ma bi a womo yakrade ensa toto so no wo mpese obesenya covid ni bidia ene na aban no de base yenkwa wo mpade ana yenkwa ye bibia bebo ye ho ban a wonia na do ho agim no akwakwye sa de kro no ebisanse dandan no eba afie twamuo ya ye wo ye no ene entumi emo ho ban emfri de aban ho se o wa wo bi afie twamuo ntino ahoban bɔ no edaso a wo ho wo se enya adwuma a expire enti saban ne de hyehyeye ba se enu no yenya bi de wo ho no nkrofo we nkwa wo dia ene na wo nua pese obɔ ho ban dia na do ho agima kwakwa bi sanse eno na expire ya wotumi ewo bia ebɔbɔ ho ban e de afri yade akodie wo covid no ho wa bra wakasa no ensamo bia wo de eto yanim eni Ampase yenya suspected cases 316 out of the 316 no 107 confirmed Omicron COVID baye eno enye ba ko na ba na gidigidi na ekunipa no we aye no hu fever nya dia yehu ye betimi etreat ya start treat ha Legon and as University of Ghana campus and nya sa COVID there were sentinel centers across the country a peke yare and as a trend of yare eba na na hu say University of Ghana nya sa COVID bi other part of the country no nya other influenza like viruses and so hu say mpox and so still our system no into the lecture share say because it's you so starting no yenkonya cholera and so enkokan and to see the delay with influenza like na other secondary school campuses and this particular COVID-19 virus strain here phenomenon University of Ghana. Abusiafo eni ayate yi eye owura Tony Goodman wono ekasa ema asoya womo ena hwe apomuden ho nsam so covid eni mu nsansam ne de be de abo ye ho ban no wode ato yanim ye to ansem ne so ye ko Ghana AIDS Commission no akache na asoya we na hwe na kodiewo babaso remfo yade HIV AIDS no ehon toto ya hodo nyina wo hwe ye se obesi ano kwan na apomuden ho nsam ebe gina ne naso na woni sentwerefo ato kese ewon kran we no empanifo bia wodi won dwuma wa ban ni mu kan ho bi sanso na apomuden dwuma ye fo mu empanifo bi kan ho enipa nu bia wo ka bia wo mu nyina ane kosia no kwadwendwene ho na wonhia mudie mu fa baabi ena wo bu nkonta kakra ena wo kire mu se 2024 ye besini twa mu ya wona wonya HIV yade ni bi foforo kra na ye 15290 ya wo mo kire se e wo soro ne ha adwene nanumu na wo kire se emu 12614 yade yi eje won kwan edifiri won sa na wona ye de won tu nuro so na wo hwe no mu nuro
enhyehyɛ ahodo mpanifo di gu apono so ma wo no hwedi so pepepe no 12,358 wɔn so tumi bɔ wɔn ho ban a wɔanhwere wɔnom nkwa ɛno na mpanyinfo kyerɛ sɛ wɔwɔ yadeɛ ni bi ana wunnim mpo sɛ wo bi wo a wunnim nso de wɔto aduro so no sɛ wɔhwɛ no mu nuo no na wɔyɛ nhyehyɛ ahodo mo de ma wo na etimi bua bɔ nkwa ho ban enti obi ahwɛ sɛ wo behunu ne de sɛ wunni bi akɔ ana sɛ wunnim sɛ wo bi akɔ na kɔhwehwem na sɛ bi ba ana sɛ bi wɔ ni mogya ni mu a enhyehyɛ mpanyinfo be ma nuru ede be ma no ahwɛ anom ɛkɔba ne sɛ boa ɛma etimi bɔ nkwa ho ban ɛfa ba bi na wɔ kyerɛ sɛ yadeɛ yi wɔn a edi wɔ mu nya kɛse pa mprempren wɔ man yi mu ɛyɛ ma ɛne nkwadaa ɛno na wɔ kyerɛ mu sɛ wohwɛ afi atwa mu asɛm a yɛ ka ɛma enya HIV yadeɛ ni bi na yɛ 10,303 ya ɛno nso ɔkyerɛ sɛ ɛha adwene na wɔ soro ne mu nkwadaa no ɛyɛ 1,243 na ɛno na mpanyinfo bɛkyerɛ mu sɛ ɛnɛyi wɔn magyere wɔn tamu hyehyɛ ahodoɔ gu apono so enti sɛ maame bi wɔ yadeɛ ni bie na wɔde ma ne ba no omutumi ɛyɛ nneɛma bi de si ano kwan a ɛno na aboa ɛma nkwadaa ne deɛ no atumi aba fam saa enti omo srɛ sɛ obia bɛhwɛ no bɛhunu ne deɛ sɛnea ɛbɛyɛ na sɛ bibi saa wɔ hɔ no mo a ɔmbɛbɔ ho ban na yɛmfa ɛma nkwadaa na wɔnom ɛba no na ɛno na wɔkyerɛ sɛ mmarima a wɔn nso na wɔn wɔ sɛ nkuntabuo no mu no ɛyɛ 4,987 ɛno ɛyɛ mmarima no wɔ mu ana afei efiri wɔn a wɔnya mfinhyia edunum ɛde kɔsoro no ɛno nso ɛyɛ 11,289 na wei ne nkuntabuo ahodoɔ mpanimfoɔ kɔtɔ kɛsɛ HIV ne ho nsɛnsɛm ɛkɔsuasu adwene no wɔkyerɛ sɛ wei ɛne sɛ na nneɛma kɔfa HIV adeɛ no ho afi a etwa mu no amu na no na ka ho bie ɛna deputy chief of staff Nana Oye Bampo Ado panyin so kasa pii na ɔde nsɛm ahodoɔ to dwa na ɔsɛ yadeɛ no deɛ yɛ kodeɛ enti obi anya deɛ obetumi de aboa sɛ bɛyɛ na ɛso bɛtie na mmom sɛ bɛba bɛda adi sɛ onipa wei wanya yadeɛ no bi na yɛyɛ ne kai yɛmpɛ sɛ ɔbɛba yɛ ho na yɛyiyi wɔ mu no ɛkɔba saa ɛmoa ɛno nso ɛka ho bi ma yadeɛ no etimi kɔsoro panti hu so bi wɔ yadeɛ no bi a ɛhyehyɛ yɛde bɛbɔ yɛ ho ban deɛ yɛnni so na mmom ɛma yɛnni wɔ mo akwa ɛkɔba ne saa ɛmoa koraa na Ghana Police Service abre ya yakase wache krachi bia ne din ede Malcolm Fraser na boni a wadi nyinada ene se wonu ankasa oba no one ne tesa wafo ane ne yire a wo montema tete no woba na kwa akɔfa bema foforo ema Malcolm yi wato ede ahye bema no ehso de ne nsa kwakeka no ama sabre ya yakasa yi owura no wafrim na amane ni nyinada ene se epo ne da na edi kan no ena menteme ho ase akasa bi esi ye ewo Malcolm ene ne yire dadai ni kunu akwakofa no entem na enu emuo ena Malcolm de ne nsa kwakeka bema yi a de wode yi no ne kwan a wode ne fa so no eka ho ebi ema enei krache no wode efrimuo na amane no ekire se wone ne yire ntemuo no eba sa wade jade aba no na menteme ho ase bi ewo ntemu a eka ho bi ema krache ede ho ya ne abufuo eto she bema fofra wo be yakwakofa so ya wade ne nsa kwakeka no a ema sabre ya yakasa posifo cha se enam ne so ema krache no efrimuo na July ne da na edi kan July 1 no ena aposifo ekire se social media ya so ene enkrofo da romania bisabisa wo mu didi na manamu achi ene waba Facebook ene wonam ha wo mu di na namu achi track no a ene wo mu atumi akwache no a wo mu ehwe se emra ene no beche na wonom ayam wo mu ekire se asemi ba yei waba bedi aposifo ensa ya wo bo aposifo ma asem no emu hwehwemu akoso aso se di aposifo te se nam ne nsa so ma ne yire dadai be mu akwakofa no wafiri mu no sa na tie ana asem no ebi tato akora bosa aposifo hunu aposifo ekire se makwa ma ba bedi o nsam die wo mu gusua gonani edi akire se eyi wono se enyo no ebre ene nkrabia ene bekire ewo asemi emu yɛkɔ otimantam no mu nkwanta south ana yɛde mu aduru na Adele community adihye bi ɛwɔ hɔ no mo ɛna wɔkasa yi wɔkyerɛ mu sɛ musuako ntɔkwa bi a ɛwɔ mpɔtam hɔ no mo ne ɛnyɛ ne akyapa ɛwɔ mu a na ɛkanya ne ho ne nipa dodoɔ na ebi ato ne nanom wɔn se do wɔn a wɔpirepira wɔn a wɔdi dɛm na akyesɛ akɔyɛ ade a ɛha adwene
nenu na enansen asama ni mo so ne okopie mpotem ho no mo anasefo nyina pe ba bi afa because okokope wano aduane enye wuo na akohwe ye nti ba bia wasum badwo na anoma no watu no afa eno na aka hu bi ena panyin ba ko Vincent antwi wagina mu Adele community ni nyina na mu aba abonten kire se panyin pa ofia eye enti ba bia hyene neoma bobo akoduru ene ba bia ade ache aduri na ade bechen emusuakuo ntokwa na amani mu so ne nipa to na nanom wonse do ya de ha adwene enti o made sire eye ketu abi o mo sire aban yi se nka won pa badwakuo bi emfa hye won sa na nhwehwemu ahodo enkoso wa asemi mu na nokure bia ewo mu empie se ne ebeye na asundwe mapa ebeye wonom dia na panyin kasa mu no kire hye ohwe emprempren ya sa musuakuo antokwa eda won tamo no emu nipa num bi kura ware afoforo mu nipa ye kwan bi so wasan be ya busua nanso entokwa yi mani mu so pe na adane awudie anipra ekoba ne sa ha adwene na akoya nim guasesem kra da ma wo se obekire wunchi se ho ena wufiri eno na aka hu bi a wonom ebo amanie na ni nyina mu ena panyin di aseda ekọ ama otimantam no esoafo ebio ekropon no panyina woda no sanso na ayaresabia kese mienu e won potem hono St Joseph Catholic Hospital ana afei abayaresabia wo hono mu adwumayefo nyina se won nyina ka wo ho bo mu na enioma man ni muso no ye de obetumi de pray asomdwe enti mprempre de omo sra ban no se nka won pa badwa bi na won fa hye won sa no nyehwehwemu ahodo se beye na asomdwe ebedi hene ewo otimantam ne monetitiriw ene nkwanta South Adele community honomo na yeko Bimbila Senior High School nano memrenda ena ebetro dwa se fire festival bia eno akwakwaye afahye ya adehia womo ewo sirem womo tadie ne ejayi wama hyehye na ade so saa we kura ne die eyo magro ene edu saa bre no no mo hyefa na womo die na nano memenda ne die emu ankwankwaye de kura akwada abaya wo emfie no dungotwe 18 years Fatima Abubakar wabra na ejani kura womo a womo di agro no enkofo nso kura tuo de na emu womo kotoye ema abaya wogina ba bi eja wo ba behese de amamra ne amane ne tie no ekokan no ema saa bre Fatima wafiri mu asem ne beto dwana krofo bebre no na ebisa se na we no womo kwahyefa akodi agro na asem krofo kototutuo na ye hyefa nkoni ya tutu a ekwan be na omofa soto no na ehe na woso am tutuo ne kwa ene akwa ba ye ma ababa wa no wafiri mu aposifo wo Bimbila de aba beto dwa se kwa ba sa no se akwada no wo ye kremoni nti no amamra ene amane kwanso memre nda abosem ne sige no na ewo se wo modi eniama gu akwan mu na wo mutumi ekokora abaya nanso asemi mu abrekosam de wo mogusu a ya wo mo eye emu ehwehwemu anso na enipa no wo boapa ene wodi ababa wa awusa anase agro ni mu anigie ni mu ne atutututuo no a ene sa abaya wo gina ne ba bia etu akwa na dima yao enipa bro wabra mba ye de nese Fatima waye Ewrade edia na abeka yi a San Fire Festival we ya eye ejagudi ya wo mudie no dagbonwura ya na Abubakar wo toso mienu emre bi atwa muo wade ne nsato so se miaye bi wo hokra na wo makwa mo mu ni nanso Bimbila ne fa ba bi die wo modie ya wo munya kwan no edi saa fan bia wo mo hyefa no kama ya na no memre ndade ya wo mo hye ye die etu toto ye ya abaya 18 years etu aka no ma sabde wafiri mu aposifo a ewo Bimbila enkrata wo modie aba kire se ewo mo se na nanu mozamifo asum ni nti wo makra ba ya no nanso asem no emu asuko eni mu hwehwemu ahodo bi a ese ne fata se wo beye na wo mo ehu wo mo di nipa bonefo se ma etese no wo matumi atwe won maso no saada na aposifo nkrata kire se wo beye ewo saa asemi emu awie ye gina Bimbila rahosemi eso na ensema hodo eboaboa no de bram se kase ni nyina da ye de asi ewa hasemfo ofa John entwi bosia kolabo na be de akire eye nana kwadwo apia enoba afia aboajewa Kwame Ageni Boatin Professor Kokoto eja sambo no nyina eya aboafo kase no emu papilo kro na ena bebo ye chidom sinema ne mozi madaroma Facebook ne so ba bia wo biada wonya bi ehweye enuanom na wie die ye mienu midin Mami ajuwa nyantatando meni abrewaba Kofi Chumasi ebraso nana ya Krobea Asante ene na pamfo ede dia kebiada
etwash apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hewunia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say, and I'm sorry, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? Cynthia, I was our immune system, a strong debia, anti Pavi, A support to immune system no. not Plus Smokes, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 meranums. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 nominal, and 2 malaria and asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and now 0542 807907. My dear Drunedi Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo, and Quadawa in Fidu Nunca. Our pharmacist and her bashop. FDA aje Jordan Kratwe. Hey, Opani, Mashusha watch, sir, perfect series books here. Oh, my, Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai, Abua Wamo say what to making kind kama, or cabrofo. Wow, Nankunta walk ready, a Jajai. Wonderful. Mr. Ghana for GIJ perfect series. At 2 mono dear, Jai, no dear nim D4, and a chair woman Pia, or crutch, nursery, any KG, books PB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP, Nina, a free basic 1, equals basic 6, English, a free basic 1, equals junior high school, near Banner combined store, or Nina English, nom, and maths, nom, may say, books to be anywhere, perfect series, any B, Nagias, and Naka, and some will prove into a batter pian kotobi maneba. And that's a way, dear, so could be crab to me. I could chew Akoton, how many students who now, and look ready, what tape one who says she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master kuswa a here wamamua at to phone call putuaja station wa and crying down so mine first up and your mama beer yatunto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465 perfect series. Your worst future is secured. apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox, Hepa Plus Mixer, to 2 malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus Mr. Yebusia ya no mama hodia ba. Busumi pini mentia se medo. Tie, Hepa Plus Mixer. Enye adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pom mudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus Mixer. My dear Drunedi Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo. And Quadawa in Fidu Nunca. Our pharmacist and her bashop. At 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus Mixer. Mapobudra mapa. FDA aje Jordan Kratwe. Order for Mammy Missa was sembio. The Baina ope bresse. Okoisho nipeduamu. Said you nipeduana qua. Na who density. O brabo. O sa. Cholesterol anasa. The do womo. O blood group. O genotype. So ye AA. AS. Ana SC. Sabre. May comfort by grace. Medical Center the amount say. And jemu bia. Bramian chain. Mayen shemau. Ka cry a day quiet day bampo, a brano, ye the coffee tem correse be beard the ye, nay nipedria, ye the ne coordinate ba. But Motia say, be mu and tentem, ne bibi sewa, ye winning tem, yet me asrano. By Grace Medical Center, e wo kumase bremai, DVL and enchant pay, or Sequoia area, wa, BBN Yamienkasa, 0244 97 68 05, Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie.
Krobea Nana Yaw Asante Asem Beba Dabi Akakune Bete Onua Ori Abe Akusie Aoti Quantin Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro Asem Beba Dabi Yesu Woha Yanbisa Peter Oteka Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao Ofake wako sesa nioma auto wo dem ho no ani ana debi ani makosa because ne me ha dan okay wako sesa makosa ba ko ode tobu sese de ani debi waka kire fie wura ne se ontu aba ya imfiri fie ho papa me ba me ni ani ne ni say me ba ma me say me ka me be wa no but che me ba me hu say ofo be chi ni pa ofo eti ya ono kwa sa afre me ya ka kire me say wukum okay eti wakasa na me yam shemiti me ka me hu say as what the BBC me because tama wo ka doctor na me ka say okasa ma mi so no ni ma hu say what the BBC me can't Africa to me wo kuni dia adana ba wo use ma me obi a me na wo san ye me ma yakọ hwehwe ye mo je me yeto ba yo me ka kire me ka so yeto ba yo wa ti di wo be hu no hwe o yire no nye te se me bio me na wo san ye me nka se tie wo da makasa tie wo da into so wo be hu sa de we ya ye obi a e so wo trase busa asem we ba sie fie o sie fie na mini problem before me papa to was a very wicked man before unfa be ma mieni mba fie da unimtia school nti was stop me school ama me was o ma me yen se metena yi so set na kai some man chidem se de no wode niam ne bebre asie papa wode niam ne bebre asie no kwa na me papa we nante ye wo be ka chidem se e no bebre me asie ofake ti o me pacho ofake oya we say oya meba sana woda hotel wo me na wa na hotel but me ha dan me pacho se me ka go me pacho me ha dan me say e ba e share hotel yeah e mo aye se me be baba hotel me share hotel e mo aye no fa ke aka kire meba ada no aka kire fie ru ani so ntu no o so ne ko hall be me mpini no ho ba no wa betena ho na oda sto ti ho ana e bo be tere na boy no e pie koye o pie koye no eti ama me tema dwe mbasa ati ti pani boss mi share ba isa mi share bisada o mo crash da because me kwa me pa me ni practice se me ko pa me chi ana say me ni bi da ko pim say enti wanta obi si enti anti ma me e ba me be fa wo get na nka nkyere se boy ni ye ni nua aisha nka nkyere se ni nua be ma no bia enti mi nkyere se o ka se ni nua be ma de enti na bibia nkyere papa se wu nua be ma e ka me ka se ade no why me sa na ka wu ti ka se me de o kan mi nua ana se because e ba sa na ade kyen na wono no o bia nkra so aso ko be bia na bibusa nkra na wo mo se ne ba abaya na bibusa se papa ya ojina wonim no o se da bi Adam buza say enya mo papa na o se dabe enya mo papa na no papa kwa wenyi chesa asema nkran ka kire men enya o mo ofa nso so nya mo ofa nso sama me kan so na efi wura kra so owo efi wura kwa bitime dey adanse because me ade chere me bo efi wura mane pepe am efi wura ne ye da efi wura ka say wo de wura des pa say be beto sade no me mo ma nya kikiri na bia mbuja sem bia ye MP Sabre now no ex ne nso kasa na gidie be na wo san nya wo ex ne muntie ma wo san de call ne wo me pa chona me ne te wono mo Asem Beba Dabi wan kan chen so woni me ejai ana me so man kan chen se ye jai by nyinsen na e bae no e bae na me ne me kunu na te dan ba ko ana nyinsen bae na wa ware wo me pa chona wale me ne e twempana na mo te dan ba kum enti hwan na nyemo me pacho me call me ex no no me call e mamba me da ma ade chen wa bra na wo ne be ma ukunu ne nso te dan krum me pacho sa bre no onware wo me pacho da bi e na wo call ex ne ho me pacho e kokoda ye ma ade chen me pacho aha en wo real me pacho na wo de ne how na je se ne
ansa kura na be ma ne be ware wo kura no na wo s ne nso da so we wo Asem Beba Dabi meboa Me pa chan. enti wo we wa ne san ko wura awade adi mo Me pa cho Dabi. Dabi say na wonti awade mu na s na san we wo ware wie ye no wo ne s ni jae Me pa chan. na x nim sa wa ware No onim se ma ware. enti onim sa wa ware a wa ware awie say s da so wa san we wo ware ye Me pa chan. enti then I put it to you say na sa tama onware krache no na one okunu ne te dan kro ni mu nyina no ese rede a ene e wore ya de ba bewura bra wo be ware ye mu Me pa cho Dabi. Dabi ne ye de ho Dabi se si asa wa ware 102.9 FM o de be ma ne nsako Dabi. enti aware ye a wo mu yi be ma we wo ese no wonwe o Me pa chan. aha ena before sa wo be ware no na ese ne nso ɔwe because ɔkɔda hɔ wabra na ne krachi ti ɔdan krom e ma ɔkɔwe Me pa cho me kɔ honom na me kɔ da honom ifro no na mansi wonum bim. enti no ɔwe anwe Me pa cho we. Ifro no na mansi wonum bim. enti sa nyinsen no ɛyɛ ex no na nyemo ana ɛyɛ ukunu na nyemo Me pa cho nyinsen no. Me de na me de kɔ me ex no honom na me bae no. Scan na yekotwae no. Any date na na ɛwɔ so no. Me kunu na check o check no. Ekosi de na me de call me ex no no. Oba wakwa awade de nye wo fa ne beka wasem nyina de ama wo. Ona ukunu bebo wo no. Me pa chan. Wanimu nyina ho no yi. Me pa chan meni we say bonkum no. Kasagu we mu. Me pa cho bonkum no. Ho no. Na efuda moja. Hey. Ana maso we say ne soso na de china moja fremu eba. Ade wo bo wasum sa no. Machesete wani so eje wo wan ana. Me pa cho mahase no kwana na obo. Obo waso bonkum no. Me pa chan. Enku amu. Me pa chan. Opeso ote ne njankotan. Aso ni mu no. Ya wa ahoma bi wom. Pa cho we di enkwala amusu amade enka BC ne ho. O hwehwe no encyclopedia kese ni mu a wu. Jese nkete pa no. Ye frɛ no enjankotan trip ewo waso ni mu ho. Ese no opeso ote ni free ho. Enti wo bo waso ni mu saa no. Na waso we problem abam. Me pa chan. Eni mu janso wada wani so. O ye ne den na ma wa ba odua. Me pa cho duan de wotabo. Kakle bia na ase ni yem ahye no. Hwan yem ahye no. Me pa cho me kunu. Kakle bia na ase ni yem ahye no. Kakle bia na ase ni yem ahye no. Ana ose sori na ko jame na me nkonkɔgye ka ewo the next town. Ye ko na me ka chense. Me hwe de wi a wo sitie na enye ade bia na wo ye de. Wo kwa akɔgye. Ena enye ka bia nso na wo kwa akɔgye. De wo honom na wo pese wo kan wuntimi nkan. Ka fa kyere me. Ena me kan asa che osi bibie ni hono na obisa me wodidi na me so me didi na osi yankona me nkoto drink ma na me se a adwuma ma no drink sa ma be fe nso amen san so be no drink na osi na yanko fufu bi hye hase na me nkoto bi mo ene yakoi nto otaja na ma me na me to na me didi na osi na me se a de na osi nkomo ho no ma me pese me no ye de edi Krobea na me so etiwo na osi se otise me no obaabia akwanyema Asem be na obede obeka na ase de na abeye ukunu na ebusa osase no obisa me se ndo obisa me se na mesere na me se e no ba akolo de ene nka wowu nka me am so oba ne sad na kwa hospital ama doctor abo ne pane ama nyinse na ase ana so oba ne so ayede ewu na me kan se eche na o se ne me na oba bi nyim ndo kan no na me se nti se pese menye de o so oba ne se wo oba adwuma mu hono Oba hwan ye adwuma mu. Oba ono adwuma mu hono. Se wo yi number efri me phone so. E da ma ono no mpena no. Na se me nam hono ma asem bela person ne mpena no. Enka enfa me ho. Tinam da hospital mu hono. Ono ge ni nyina ba hospital mu obehwe me. Ana ge ne ba na ge ne be ka kire me se. Me kunu so ma no. E ma ne koto okosua miensa. E ma oto ensa kan ho. E ma ne de ko duma na afunso mu hono makwa akobɔ medua. Why na ka sa se pa so me kunu mpena no. Wo yare da hospital no. Ena wo kunu mpena no a oni wo kunu nyina ba hospital ho so wo behwe wo no. E be ka kire wo se
Asem Beba Dabi. Yare na me yare no. Asem Beba Dabi. Adenti. Me pa cho me kun so ka che me say yare na me yare ona mama yare. Ba wono wan chilem. E na ga ni chire mu chire o say. Ba na ga ni be chire mu say. Me kun so mana ko to kusua miensa. Di Asante kosi ana asa abrofo de. Me pa chen wan chire mu say Asante de ana abrofo de. To aso. Ba so ko to kusua miensa. Na to nsa kan ho no de ma me kunu de ko duma na afu nsuom. Na de ko bo mi dia. O kan na ukunu gina ho de. Me pa cho o kan na me kunu ni ho no. To aso. Na me maame. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Kan sa asem ne dia kire ho no. O kan kire me maame. Wasan so ka kire me nuanom. Asem Beba Dabi o. Wasan so ka kire wo. Me maame ko ge no ho no. Enipa bi ye kobra. Ono be ma no ene de ne mpona ba yare sabia ho so o mehwe ne yere a wo yare. Be ma ni ho. Ena oba na wo no ye mpena no abefre wo yere no wo maame ene unuanom ge no ka kire me aka kire wo nso se wo kunu ena aye wo sa me ba cha na me maame ba na me bo na mane to asufri ho na me maame mo ko ge no e ho no mu ofie me maame ni me sisters mo ko ge no ho ofie na ge no san so kire mu the same thing e de kire me maame mo enti me kun so sorry a o se yare na wo yare no eye mea Asem Beba Dabi. ana o se Asem Beba Dabi konsuo mo no me kun asem 102.9 konsuo mo no ma nsuo no kran so ba be yi ne ho adi a kire no ma nsuo no twasakola nsuo no ko mu no me pa chan nsuo na be yi ne ho adi a kire ono be ma no a nsuo na ye den wa twasakola ni tin wa yi ni tin no ho nyina sakola kwabo oba no she jalabia nsuo ni she jalabia me pa chan ana me kun ka kire me to kan ya na me se enti se amenya ne de enti so wo de ma konsuma wa ko bomi dia se obe so wo kumia de obe so wo yo hu bia yo hu no se wa ye ne den nsu nti no odi nkosua ko nsu bu akobo bia o se wa fa nachi na wo nso wa fa nachi ne ba cho da antam na me fa nachi that time na wo fa nachi ne ba cho da bi na se dia wa fa ne ba cho asemasi ile
nkume nyame enase nkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne adehye awie yi yema yenho aha yema yenho akwaba yema yenho ye hiehyia aha eye otek 102.9 FM sunie ene eye dwoada ene ye bosumi nsui ne de tosonso ewo mfimpinu ne aduonu nummu awiabere yehia yedi Asem Beba Dabi dwumadi na eba abesom na dwumadi a yedi yi da biara da wa afidie so ye ka de kira dofo etiefo ne ade hye se yedi sua de ebre kro na mu ne yedi kire yen ho nso ade no nti awie ya yehia yi nokre moma yense yen ho se ye ba abesua de ebre kro na mu ne ye ba abekire yen ho nso ade e wa afidikase yi so na awie adwumadi a yedi yi ya no akai ya hye ne nso se ye live ewo yen social media handles ne so se wo ba Facebook se wo ba YouTube ana wo ba TikTok na wo hwehwe ye ne a wo behu yen na wadama se wo hu ye ne a eya ahye mesre mekase se wo hu yen wo social media ne so a eya ahye shema wuni anu nya ade suane ade kire dwumadie no bentie shema wonom enya binsonhwe ebre kro na mu na wiai wadwenkire bi a wo no wo de betum ewo yen comment section ho ama yen yebekan no kama ewa afidikase yi so ama obi biara nso ate wonka na wiei o share wo comment say yebekan no na wo follow na wo like eno beboa ma da biara da ebehia wa afidie so se no enkai bo ne beba ubenya akwanya na wawuram wa be join na wahunu de ekọ ene de eba awiei midi de Krobea nana Yaw Asante ena wiei oji amanie ena wiei apesemakana nanie ena dei Krobea jata yema yenho ye hiehyia oba de achi am ye hiehyia ye jakra umpom te sai nyankopon adom ho ye pa na nso so adom kro na me so me ho den ye da nyankopon ase ena dei ye hia bio se ye ba besom sa Asem Beba Dabi dwumadi ne ye de ba besom ena ye dwoada ena ye 7725 wow 77 2025 wow ene de ni mu edu 7 plus 7 ye 14 ene ye what 20 san what 25 emu edu de ni mu edu ewurade na na de nam ono an wo de ye kọ ene ono an so no de abedu sampempenso yeah eja kwa me ho te say na adumara kwa o de adumie na jo ya say hia bio enen so ye wonsam ka da bia ye hia wa afidie yi so a ye sese ade chewa eya kai so de aseda be ma nyankopon de obo sorobo asase no eyo no an na de ye kọ ene ono an so no san de ye ba enti enen so ye ba besom nene adofo ne ade hia mutie yen me pese me ka sembi ewa afidie su tie na me de kyerɛw se ene empunkyere bi a wohyem empunkyere bi a wohyem se wo pese utumi free sa mpunkyere ni mu ba bi a yanwene wo ne ye de wahye no se wo pese wo free mu a kyese wuwu bra wote ase asemu ameke hwan na etie me wadwunum be ye okesre ne kakra ba bi a wo hye ne honye se wa mu bra wote ase a wudumi mfrim badwen manfa ngoni trimu nwene ho ba bi a wo hye no eye bia bone esuboni bi na wom bra bone bi na wobo enioma enye ne nsem fata eno nko na woyo ya keju wo hye keju mo ya ho hwie nye yie minua ba ma abre wa akokora wutie me se wa nwu bra wote ase a eden pa ase sa de no ubetumi efrim se wa nhwere bibi in life a unya bibi o yeah there is always a loss se sa loss no ama ofa ahudie ene wunkunimdie onsantumi nka momyehwe ya asantefo obia wana bakwasem wa wutie me obi yesremni wa wutie me obi yabununi wa wutie me obi yafrani
togoni ama hodo so obia de bi wa Asante mu ne ye wa Asante mu nti e na meka ne sei ebre bi drui na Asante pefa ahudie ebre bi drui na sese Asante tumi gina brane e wo biaye bi ye nya nipa kro ma ne yi ne ho de ne ho ba afode se sa Asante nti mewu a mitinie midimitije good sa nete e wa abrabo ya ye boimu sa wan hwere bibia e den pa so obeja bibi enti mponkyere bia wo hyemu ne no se obetumi afirimu a kye se wawu bra wo te ase afa ma menkyerɛkyerɛ mu fa nkyerɛ wo papa wo ye dwadini na ni dwa wodie no sebe Krobea krom enu odi ni dwa no eni opanyiri wototo sika kokɔ sa bra ne etotonkoa nom ne de keke ka ho no na Krobea krom wa chiri enti woto sika okɔ no na woto mmoa na woto nkoa e de ka ho kyerɛ sɛ wono nso tɔ no akwa akɔtɔn e woni kura wono nso firi mu ne mu na we no odidi di mu a duedue mu a konya kwaye bi na sa kwaye no ni mfimfini e na kuro bi wo enti papa ye na dwen sɛ yɛse nneoma wɔ hɔ meka sɛ agudia hodo a ahyɛ saa kuro ni mu ma no ɛnya asɛm getoa o ye uwura sa forest ni mu a utumi kokoduru saa kuro ni mu a ɛne gold enipa na wo pato emema woni a won ho den akintina wonfo na abenya ema ho fefo de wodi kodwa so a ententem no a wobenya usika a wode kotoye den chemrebo a den chem ade bi enipa dasani hia so wode bebo ne bra bia no ebi wo saa bia ye no enti papa ye na dwen se ene owu enkwa sa kuro na ehye sa kwaye brentuo nim wo no ehokwa den won hwe ya akwamukafo kura tumi koto hye so akwamukafo kura tumi kokogye wo sika akwamukafo kura tumi gye wo neoma a wakoto a wode ba akwamukafo kura tumi kum nanso papa ne ye na dwen so obekọ mo hwe o eno ma ne mponko eye ayirede na ene ye wo kan ne neoma gum ne nuane nie ne nsuo nie wo kosa kuro ketwa no a ehye kwaye brentuo ni mu no okọ na muntie opanyini ni nam ena ene hiridi graba sa aponkwen kakrakra ena omdi kokoduru sa kwaye mu enti okọ ye no momehwe emememma woni agiragina won ho so wotobi sika okwa ahodo onya bi pempena de ahodo papa nya bi emma won ho ofe enufu nie etu nie kese tia ni nyina papa nya bi o na woba no eno oba behunu se kwaye na wonamu a woba no nko ako prura nko wonum doso ene sisi ho ene wo hwemwa yi se ne wonum sisi ho no a won ho nso efe ene one mmoa be kasa yese moadama mi firi Krobea krom na se ne ade ne te no me ba mu kuro yi mu e ba beto nkoa be pesika okọ enom ne ejapade ahodo a me de kọ na mahumu yi mo ho ya me fe moadama momoa me Judas ba ko a wowom ene okoyi ni nua ba ko maaye ene o se okay se ne wo kode a me de me ho ba afode se me no obekọ ni nua na yi na ma ompeso obetena se kuro kitu ani mu bio kwaye ni mu bio enti obeka papa ne ho no ne papa nakọ muntie sabra na se koyi amekai owo kwaye ni mu no na de ope no oyo muntie sabra no owo kwaye ni mu no baabi a no odidi kọ no ono a baabi a na no kwa akopem no okọ de ope so oyo no oyo bra ope so oda no oda obi kyerɛkyerɛ no de wonyo enei waba beka papa yi honi na firi sa kuro ni mu ya ono mo ba Krobea krom nkakrakra ode na ba beduru obeduru ya no wahunu sa aboa ne ya ko enti ene yesese wonwene buo
ti wode nkanta na de bi ena papa yi de nwini buo woye pono to ano de credo tumu ena wode abu akoi tumu enti nsuo kura na akobe no mo asesei nya akọ na akwa kire se nsuo no metumi anom cup we mawo de papa ne ka ono no ena wo fa de ma abu akọ no aduane akọ pesuo di ene nya akọ na ebeka se oh ene de medicaros dabi nyako na ebeka se ene de medi mutuo anafufuo dabi de ka papa no so de maaku ene ode ma no na ekwa ahyebuo yi mu a wotumi ni papa yi kasa wotumi ni papa yi di nkomo woka bibia a kire papa yi a papa ne mfa na dwene mfa ene de miwura minya afufuo anka medi papa ne ba no ode mo na eba ene de miwura minya mutuo anka medi papa ne ba ne ye aduaba no atwitwa a wode eba enti ekofa de ho adwen se ba bi ade ne keka kone de ehuma no ebra so papa ne se free Krobea kurum okwa akura anase no asa akopɛ nko ani bi ato no nam kwa so wo kwa ena akona woto no a ode ne ba fie wo Krobea kurum wo ka kire ne se wo kwa ka kire me namfo num ne nyina se me hoye ba bi a me wo no mani gye na emom ye de ma hye buom me a me wo me buo me dan a enum na me hye die mi die no eye mi wura de mamie ntu kwa ka kire wo no mame papa ndi oti ni sei anigi abam okwa akwa ka kire konka ye ne se munua na asem a wode akra mi nie okwa ya a wo ba wo hu wom no se nkwe munua no a mede ne kwa Krobea kurom no na asem a wo ka kire me ne se me nka kire mo se nani je ha da bi a wo no aduane a wo pe enyo ono ne kope na emom ye de ma no ya ye ni buo ye anumu ene ye de ne to sesei wontu nkwa akini enante sene ye momo ye mode no ene o kan ni seyie ene o de kire ni nuanu makono ba ko gina hodi na mpofiri mu a ne wura ho kwaye ni mo akọ ne wura ho afei na akọ na tue sumu ya wo suo onua se wangu abra a wote ase a ade a wahwere wo nsanka muntie afei mpofiri mu a de ne wura ho a wo suo no no otwa hwe ya wawu onne da hoi ah die sa asem nie monua ka ni gisem se memra meka nkyere mu a afei dia me ba ya eko so na wuni esuo na ewo na wowu well mame nkwai nya ha na me free ade enso ya asame ene wo san tutune wo Krobea kurum afei wakwa koduru ana akona wode na shekeji mu buzan se mi wure wo si ye na wokọ ya woka amasam no kire menuanom wo kwaye ni mu no de asam no wonom kan wo se hwe wode je sam na me kwaka kire wonom no baako empofiri mu a no hye esu ase ne wure hoi wo su no mpofiri mu a wanya akoma yare watwa hwe wawu ah ose sa ose ai akoni wura ne kan sa asem ne kire wo no nso de no hye keji ni mu no akoni nso hye ase ese wusu ne wura ho wa ye ne ho hwie nyeye wo pata na enyeye wo si jaisu wo se mewura ho wo sui beduru brebi a keji na wo hyimu no no watwa hwe ewo keji ni mu wo de eko awu wo so ni mu a kagya ne nsa ne da hoi wo so ni mu a kagya ne nan ne da hoi wo ye hwie akonyeye no wo se ah watini nu awuo ono nso anya akoma yare ni bi de awudi a mame nkonkoto ne ntwene ene ofa na kuna wo shikeji ni mu no ene okoto ne twene border so na mranti asese sabola ebia beduru ho wono mo bese saboda no no wafa eko ede na fra ede na ko ya wonhwe akwa ya wo shikeji mu ya wawuo no wono na asori gina ho prim ah ako na wonwui wo se ai kwaye na awuko mu no me manage sam no awokọ ka kire menua no menua ne to nkra de ma wo se fa breme na emum wani ama wo so hwe na akọ woni freedom e woni kwayem otiase ma papa isu obedi na chi ne na ba Krobea kurom obedu Krobea kurom a ya beye buo kuma bi ene ede ako atomuo saa bra na akọ woni kwayem no ba bi a wo pe na no okọ ensuo dodo a ope no onom aduane dodo a ope no odie enei yade ne ba ha no kyese obi ene dictate ma no saa de ye koso wa abrabom
enei sabre yi abene wo kasa yi waya akoa e de ama bibi yeah you are in a cage waya akoa e de ama bibi hwe se wanwu bra wote ase yi a wunya ofa ahudie uwo no e kire se bibi a din pa sa de we pa de mejaye ade ni ku eyensanom ade ni ku eyerihye ade ni ku eyetramonom ade ni ku eyoba bi a wakofa no ade ni ku eyechachato ade ni ku eyebema bi a wakofa no wa name it sa wote asie wanwu bra wote asie ya untumi mfiri sa ade ni mu esese bibi ya esese bibi pincho esese bibi wuraw na hu se ade di akome ho sa nko ho a ede pa se obi frimu enti akosore na otui kosoro ose nti wo kwa agame ose ane mahyanku asumache enu otu ya faba eni sa akuru ketu adimu wasan akoka ni nuanom okoya ni nuana papa no okodi ganim se wowuo no osan akoto sa ni nuano di ofa ne koye eni nkonkaye no onum nyina asi ho a wonum ani agye se code ena de owo kwaye ni mu no e de soma papa no ma ne de koye answer enti ene me so sa basem we ya maka kire wi eye code ena me de ma onuada sani de wutim de wankasa wunim na efa ho na ese wa brabo no esese wuwu bra wote ase wuwo ne nya se wo kofa adura nom wo ho se kan ana wufri atiazefo asazi so ewuo eye hwere ye hwere bibi ewa abrabom si ye hwere nipa eye adekase ye owuo enti saade no a edi so obejai no se wa ama na amu na wa hwere ya edi pa se obenya afa ahodie ena wie eko code message or the send papa no ma ne de koma ni nua no ene ni nua beka ne ho eni gye eno onum wo mu a ode te kwaye ni mu ena wie Krobea masem nie oba de acha me akra Krobea asem nie moni kasa ye na nyankopon ase na ye nchia ye tiefu nyina akra de amede ka wo de ho so eyese de nipa tie bia nso akra ya na wo mpewo on se akoi na mani hu na obehuni ye wono anso ka ho bio openiefo wonde onim se oba bia bi na ya besom no nti de wote no na wompe nti wopere ne ho ebeduru bia bi afi obeduru ho no na wahunu se se na nka me wo ba bi ana mete no anka mepe afi na wabehye enkwaso mu wono na so na ho de no koto nkwaso mu akura ye kasa ye mu bebre kuta adwuma bi ye mu bebre enso so ye mpe ye si ye betu kwan akura bia tutu kwan akwa ya nkoa ebinim akotutu kwan ama saabere efie kura na wo mo hye na ye pia ne ato main gate ne atu safo ne ye de ko nyame ampata na se jato fie ho a wo be hye ne ne ma na ehye no enso ebia nanka wotena wase sede nanka wote no a nanka beboa wo nanso so o penisa se ba bi a wote no wa ampe ene se akɔwie o saabere senia ekɔwie akɔ ya afedie hyedawu ene okɔhye dawu ya ansa na onya kwan na wapie ede akoro enti ba bi a yete no ya ma yani enso akra we na me de kan wo de no okay me da se bro awiai Perry J's Fashion CEO Perry Stanley Mahun osena na ya Krobea Asante ochina ya mawoda kunsufo Perry J nyankopon nhira no onye okese why na ontutu wanamo nso emfa ensie ochina ya wodai omoawo no oma wanisuade hunu ene odaya so nyina nso emrem na wiai DJ OT osi akra Krobea menso me hwewo ewo me dem me hyedam din wasemu a wo kan akra Krobea metie o na nyankopon so nya okese wate me da se eburu me de hye Yusuf Islam Shashi ene wose shalom nana ya Krobea Asante Allah onhira no abedwafo achibonka nie Bahrain ena akra Krobea yenso yewo na yenso ye tie ene ye hwewo ene awia sinti Asante wa mehu se ho nso aba ahoma ne so ene wose nana ya Krobea Asante nyankopon onhira no nya okese wate Big Joe ene wose yes it's another brand new week nana Krobea na ye hie ide
ye mauni abusua ni nyina ha ye chiachia mo esre osoro nhira ene osoro fa ahudie sa akra Krobea enkamo Innocent Kwadwo ene osi akra Krobea ma Hebrew another new week na Krobea ye da asepa ene wasemu a waka no esese wuwu bra wote ase nyesa eden pa de mawo ene poyoyo ene osi akra Krobea me ogidi esemu nyina mo woden oh Nyankopon ya daroma ye hoden pa ena histology ene osi very interesting story na Krobea ne wasemu a waka no eye very interesting ye tiew na Nyankopon so enye okese adwa bi ene osi na nei ye adwa awie yenso ya kan ho ewa afidie ne so medase eburu medehye ena awie ye ne moa na wo ho na ye ne moa nso ena esom ena dai ye wonsem ka de kire ya dofo ene ye tiefo na ensem a ye wo ka ni nyina no nano afidie yi so ye de ensem bi ebremo ewa afidie yi so a na sansemo a eda yanim no eye nsemo a na ano ohye eno ye baako yenya abusua bi ewo yanim ha abusua no onomo asemo a ode ba yanim no adofo ne ade hye na eye asemo a na emu edupa eno nso ye mienu ni nyina gina onomo ade hye bi a nipa bonfuo bi afa kwati kwan so aje ne kra edi afri ne nsam na muntie papa yi ye freno Eric Obedako sa papa yi na oya adonten hene ewunyabo sa papa yi petrensa ene wonu munchia nkasa ni nua ene damba afi ene ba yanim ha na enkoma na yebo ni nyina kokogina ase abusua ni mu ye koko hunu se sika koko bi apie na sika koko apie ye no ohini bi ene nam ne so ene oba be kire se minim sofo maame bi wo kumasi krodua yi mu na sa sofo maame no on de onimadwuma obetumi aboa yen ama sebesabi o sika koko no yensa atumi aka okay abusua iti ase ofayi a wono no ye enkane headmaster ewo secondary school bi mu ewo Ghana ha odi animu sane yenkose ye kwa kutu sesika okoyi ene ajapade de adofo ne ade hye bi awuramu ye de weyi kɔ ne ye de weyi wura ye didi mu akrache ne se abusua ne nka wono mu ani no be 20 billion de free abusua ne nsem eko sa asof maame kro ne ho ene ye tumi kɔ na ye tu amena na ye de nsuo gu amena ni mu ye yisika kokɔ no na asof maame ye kuntru ho na wo hunsuo mu no wo hunsuo mu wo hunsuo ni mu a na wo yi bibiba na wo yi bibiba wo be yi aba no ade nkurukuru wa bi omse anu ni sika kokɔ no ene maame ni yi no aka mo nkofa we mra afedi ebe wi ase no won mo kɔ ba bi a won mo tu sika kokɔ yi maame asa tu amena wo hu wani se nipati konkura ena maame santan watwe abai na ti konkura yi nso wo se hwe sa ti konkura wi hya asase ase no over 200 years nie emfia hanu nie ena hya asase ase ya mo nananom ti konkura ena matumi akoyi abai homsi ye ena yesof maami wa ben wogusu yi afedi ye beye ho ade se beye betumi amamo akosesa ye beye ho ade afei na pressure bam enti former headmaster enwo ye na dwen say dabi misika me dia kwa akosha ade ni mu no eso enti ene yete sa ade a maame ye rentam kekan ho na ye ntumi nkosesa because waka kire ye say yes sasa sika okọ we kura no a ye betumi anya ba 350 billion enti sa me de 20 billion kura ko shemu a eba na metime 20 billion a ebeka 330 billion ya me de koma abusua no enti ede maame ni say oh bra woni na ne nsofo ne woni aka oh bra ena ne papa ibu a ne ho a ofiri fie no onam kwa so a yese wo ba
ena ka bia asore sticker ebo akiri eba be fa papa no onom fa na according to abusuan ya asem na make yo na yakuro fon papa no ewo ka anim ene yabo bono se be ye yuwo enti wonu mu etwi ka no eduru baabi no ene omu gina ayese onom kwa akodwonso nipa bone se mo anyankopon pe so otewoto okwadwonso ena papa ehu se mani aba me ho so ewu na mi wei enti ene amenke ka me ho no wo wi ankakra na otumi si fom o si fom no otiatiambu adofo nipa wa ha mo magimi o no mu kokume mo magimi o wonu mu kokume no afedie wonu mu ewo ho papa bi a wo gba aburo eso ai wo bo ewura so spray ba ko a wonu so woni security post ewo warehouse bi anim won behu se kaya papa ni pie free mo no ebia wo ye yafo wabadam asore stick aboka ya chi de ye de ne kwa asore fi akoye de nwadwuma no asie enkofo yi ba be fa na wo ma me fa no omkotena aka anim no oma ba wonu mu achi de top speed kibi kabu huku epam wom de abo papa ya to fom aba wonu mu anim ge graw abe fa ne so asa akọ akire ge graw asa akọ fa ne so enu om tu ka ne koi na wo tu ka na kono ena animu ye fresa yi ne kura sai bumper ena bumper no a car number plate ne boso no ena white ho wom ko hwe yensom o erekobenda akunu awuda ho yi bumper no a car no e be ye ne saa adwuma no ena da ho ni ane yom faaye abusua ba mu yensom yenye yemfa nwura yemfa nko na ane yom de koma aposifo ye hwehwemu ane yekokoche owura bi ena san hwehwemu na sa lidi ye eme kokoche sofo maame me ne mo kasa ye kasa yi nanu fiada asem ne court ye di akiri enadwo asem na sa court ye sa di akiri nene the man sack sa akode on ne koye saki akwaba majo sakra umpom te say nankopon do me ho ye pa okay asemi efri nanu fiada ba eye wa na wadi akira besi enei nanu fiada mo ko he edie ne siye eba ne nadwui ma me ne metifu no akra yenchia tifu nyina good ene awie good said they wadi kan apre 3 na wa cheche nsem sa pepepe na eye ya wada ne mum ya wada no emum ena asem no ekokopi mu court na asem no kopi mu e court no na esese ikudi akire ya wada se fiada de na yo holiday ya wada no enti na wo se ekohwe se de ensem no ebisi akọ efi se akobase no akoye aposifo de kan se prosecutor na afi judge fo na ombehwe se de asem no bisi akọ enti asem no edika betodwa no inyantie se ekopie mu ewo Swami District Court na imomu no ye bo anan kodu ho no na ensachare kakra bem ya amo kire se amo fa asem no kodie District Court efi se biaya asem ni siye no eye kodie jurisdiction na imomu no abra amo chi sofo maame no na 48 hours a was ye didn't copy mu court no ya aso enti na wo se amo pe nearby court no amo de ko fi se that day no court na wo kodie no anya adwuma okay eno ne ma amo de BP mu wo Swami District Court a omo enso eje bibia esan e de call back to kodie ho enti ye copy mu na se asem na nkasa no ekokopie mu wo kodie enti ye banan eto aso kodu kodie na kodie ho no akra ye koye maame no antimi amma sofo maame no yamfana ama court yamfana ama court okay na ye de asototo fam no de etitie nyina ne se omo kire se omo boaboa no ho anase omo siesie no ede na ba no maame no twahwe se ne ho mfa no wa twahwe enti no na oso mama no so de kopie mu aya sabia enti ase ye de agrada akotum ho ai agrada akoje so for ba grasco ye de koje mama part agrada onu koje okay twaswe na enti wo twahwe so for ba we ni twahwe okay se ne ho mfa no enti ne kopie mu hospital okay na akra answer na meto aso no atifo mra Facebook no so we take 102.9 ewo Facebook no so na said ye ne mekọ wo no o mmehwe we ni aikoso nyina ye aftermath
court no da chia bubu se de ya ka no ne niema no mo ye ho no ne nya agokra okay enti akra se de na me ka no asem no ekopiem e wo ho na maame na ntimi amepiem a yesi wo twa hwe ne ko hospital no na owura no a yesusu se ono ne de ne ka bo papa yi ma wo free mu no ono de oba be piem wo court enti omo e de no e free e ho no mo a omo egusu ekodi na asem no e wo ho ti omo hye se nyame adom a da china ye benadai de chine die no me ena omo mfa sa owura no emepie mu na nei no kwa ye san akokopie mu ewo Swami district court no eye se maame na asem no ekokopie mu ewo Swami ya eni se ho ne kopie nti no omo ekwa kwaje transfer e de free Swami district court e de akokopie mu ewo kodie ya initially ho na was a case no enso oye kudi no nti ena no de womo akwakogine mu a womo akwaje transfer e de free Swami esa akokopie mu ewo eye kodie district court na prosecutor ya wono ne gine mu tusa na mo no nyina no eye chief inspector oben wono ne gine mu a o tusa na mo no ene ya asem no enso wakwaku ye free aha no ede ese kodie ono kro no a ene san prosecutor ede ma yewura no a esusu se wono na ede ne ka ebo papa yi ema wahwe ne nkwa no wono kwa na san prosecutor ede ma sa owura no enso enti no ene ye bo anan ekodu ho no na omo aye proceedings no bibia kama pa omo de akwakopiem ti nyampa echina no ye besan akopiem enso ewo kodie district court na yakoti ni court no enso ebeka fa sa asem a ekoso yi ehu na akra eda ya wada no court no ewiye no wono mu a ebusuafo omo baaye no eye enkromienu na omo sem firi so a omo ebase wo mo na omo do so pa na ohwe bufuo pa asha manfo so na adano omu ewie owura ne de no ano yesan court no efri court o ebesina ko police station hono emu ntwekra na nso apolice for the net na kem esan edom no de na omu ye nti no apolice for the net na kem na o speed a police ni a wo twika no e di free court hono mo just a 1 minute drive 1 minute ko endu speed a wade free hono e de bese ko police station hono no mu yi owura ne free car ni mo no speed a wade ne wura inside hono na nya agro na senka omuma om kwan kakra bi a ebi ada no anka de bisi honye papa na wowuo na busuafo no aw akra anu odin ya da no mani abriye papa me pa chekwa obenya videos no a wo mo eni abre a wo mayo madwe se ka ni nie we na ebo papa ni ku no de omo nam hui ai enu nie empa cho manemra nanim kakra na atiefo enya bi hwe se oba in Facebook ne so ana yen YouTube ne so a se video bi eda so se ye ya kasa aha why are there pause ni say saka ya eda so yi saka we ne ku papa no ka ni nie sa pepe akra ka ni nie ana owura nde ne sa akire so no ena ode akire so no ka we ne ku no enti animu no a wono mo de bro no apan ekoba na ewaye no utumi hu se ka no nanimu nso awaye ampa ene apake a eno nso esi police station ho enti ka we de esi hifa police station se ya akra police station we no esi ne kodie okay ai kodie ena esi okay na wo kasa na mtwawa no sa to aso enti no ebra omo enso try say papa no so munya no a wo mo ebeye na de pa no aposi fo mfa ne ma wo mo na omo waku omo de hye ne de wo mo so nye na de na omo so enje ne crime free nsem bi ne ma aposi fo bo no ho ban a omo chese mra no nya sa ne tie na wo be hwese ne wo mo akra eni se mede ma no ka edie na emum ebi mu efrefre niema bi ese owura no ento no ene ade omo de na busua akra nya izo adano de na eni nyai pa ya na ohwese de na wo mo eye no aha ye bra omo de owura no ebesna kono speed a ye de ebesna kono nya ogro ise ye kopɛ no na ye nso ye nya se de ho no besi aye ne bi afa na enye agrokra na sa owura no a ono na yese ne ka nie na eku papa no moduedue mu wɔ na se no ano ne yese wo ye hwan asem akra sa owura no
ya yesu se ne ka ebo papa ye na se wode abo papa ye ekunu no yenhwe mu kakra ye ne kire se wono na wode wo gina mu ma amanyokuo bi so ami abato mpasua so a o gina mu de ma amanyokuo bi wo ho se mrase bedwane nke yento no so aba no konko pie mu mrase bedwafie no onko hyemra emfa mre Ghana na yenni so enya agrokra enti yenhwe mu kakra ye no sa netie ya sa wura no yesi wono ene egina mu a wodi sa anyambranse mu a etise yesusu ese wodi sa anyambranse mu a etise no ya eni enya yi papa papa na ne banie ne bagel eni sage ya odaso ye papa na wawu no Dampon former headmaster wa free mu no ne bagel ni dano na o hwe no a utimi se wasu ajai na nani ase ay kawe wasu ajai oba de na apeso obusa sakiman da china ombesa akọ okay wadaroma watimi ahwehwe mu kakra odifo wa asore de yede sobo abo no se yesusu se wono na edi sa adwuma we no wa asore na asore no hefa ene watimi etu anamo bi sa ama yehunu nze yaka odifo ba ebia na watimi ahwehwe mu ahu na kira kwan ya ha nom na odi ne dwuma ana bibisa medase obo sɛdeɛ waka no matu saa na mo no na maame no edin a yensa kae no na sɔre ne din no King Solomon Universal Temple International. King Solomon King Solomon Universal Temple International. Universal Sabem and the Science International Zakao. Yes, any we are baby enti one one kasa ni din a yensa kae no so Prophetess Elizabeth Dankwa anything na sorry no de yati kakra ni say na sorry no ewo akokɔ space akokɔ space na ewo space na sorry no yesi ewa odi ni dwuma ya enya agro kra why you okay afi yenhwe ni say na omo say enne no a wantumi ama no yade a wayade no utimi ebisa kakra emai se wotwahwe ana se sen ne yade no ana transfer ni nti enne ama na ntumi ama akra enne na ankasa ne de o ma afara me pim nem ya wada na e wo se oba court no ena utwahwe no okay nti utwahwe ya an yes ko de no o mo kano yes utwahwe adano saya wadana wase obepi mo court no nti no so mo ko pimo ya sabia afei driver ni na o twika na esono wo no ene sono ka awura no ana se sa ka awura no a ene na twika no wetima ye nhwemu kakra e wo nso amaye nti obi wa wato ne ka na enso nyi woni na etwi aha se ne tie obi kura timi de obi ka kudi nsamone wetima ye bibi kakra untimi ya osimi ntimi wa ye bibi sa ya ye sa nhwehwemu no kakra na ye nhwehwemu kakra ye ne kire se owura no abato na ne ye kono de openia no wo gina mu de ama no no ene to sa kai edema no openia no wo gina mu eho se wono so de yentu no so frank as presidential candidate no ene to ma ne parliamentary candidate no enti wono ankasa ne ka ya yenhwemu kakra ye kire se one maame ne ye adwuma enti ni maame ne sika ene maame ne sika boy kire a omuhu se ene omo baba hwehwe na chi ama maame so be pie mu ni ebi no ti sabre ono anso na na ono anso na etwi car no omo che so ono a enne use car yete se enipa no bi beye se miensa adwane bibi sa akopie mu ho ma wuti bi etwa awaso eno die akra yante bibi sa okay eno die nti se ebi anyampa ekina no ye kwa ene ibehu se bi a bibi sa no enso ekoso aha akra eja kwa yenya ni bi wo bibi nso busa ayi papa na wode oyusika ya wode yesu se o gisa awu o kwa soro ni bi yesu se okubi because omo che se one maame na anenam one nnenantie ne mo asu se oye asori ba anase se ne die yenim ne mum no omo nsem omo che se one maame no a ena enam edidwuma enti se si asa ti konkre ye na so se si ye wo mo de akwa akɔhye fridge mu ana so o ma ye de fridge mu ya ho wo bi ti konkre ahye ne ba bi mo ma ni ti konkre anwene ne ho
Mwasa kwa yiti konkura. Akra, uni ba de ba kwa. Rehoba esre fasa tikunkura wi. Anano ya nik girl ba kwa kasa onu se abusia ni. Wo say obisa ma me say mami na tikunkura wi uji say abusia ni ti. Ozi tikunkura na ehu bure abusia. So abusia ni. Be yes dia be na. Na dadie kwa wo de dadie from 200 years a. Ube yi ne say na netie. Dadie o. Enti ai crash no nie akra oni we na yese so am ogina mu ma amanyokrio bi senka yen tunu baba enti a mempese ye bebo amanyokrio ni din ni sa amanyokrio ni nye ene oh na se ogina ma no ogina ma no enti epie nya hwe o de akina o mo me ko ye bibia ye ka se wo ye mo teke akina o mo kokko o ka sa dia meti waze na aka se adwuma ikuo ni ya yeso ye kan ye be kire mu se enye ni amanyokuro no egenya mboa o kan sa dia meti ase na ba ko na odi ka tie kam no na adwe ye anofum brajo entiedie Mubarak Mohammed ba report na edi nkan ba ye ne 3 others on the run enti definitely ekina ho kwa ya hwehwe ho ne nso fama me krache no onu nie prophetess Elizabeth Dakwa ne yeso anya 48 years onu nie sofo ba akoko ye sofo ma nkoko fui wo mo hadwen o na ebi na nkoko ebi na wa chenji house ebi na anya kokko na wo oh se dia se wa chenji o so chenji kokko no wo ye ye yo hunu ne eka ye se edi ye hunu so ye kokko se ye nim no wo na di asa no wo ye kokko na kwa ya sorry there no wasan twempese na wo mo na ba bia papa no tu scan scan kita papa no ohene no na scan kita no ohene no na scan kita no wo betu agu maame no so we ne ye bra ye se wo su se odika ko tu asese dwa bi eni go asese dwa no wa se da na mo da yo odika ko da se omodika enie edi kwa ko da no we we nsu ye good I say we need there asese dwa gold good asese dwa gold say we dey enter that omotimi ni Ghana fo nyina ntimi ni ade o mani wi enti omo ko da ase ene no white no omo white na fabra fa no bra fa white no bra ni e o di obedi papa na wo no wo na tuska papa na wo no omo kire se won de no wote ho enti ohene no a wo de maame ne koye no efie ho no won na sika kita na no wo betuo no fa gold no to so asese dwa gold no fa no to so asante na enta Ghana nyina sa gold ebetima dia wi da wi de ntimi ni na yasi asai emusu obikama ebetima di obo ampo asese dwa Ghana nyina ntimi ni dabi we ya de come mama nse central akwa honkwan akwan kura ro oh dabi kuma yebetima ye ni na dabi o dia we nka yempone yenche mienu mpien de aka nko funfuni se yemfa kwa ya pan mo ke ye be di abroso na we esefom nkrofu woska na ye be de no bi nkoto ni fie nkoto na sa 20 billion akọ na sia sori nyina o ya no mo tu we na sia sori yakotu sika gu ni so mo tu sika gu ni endiska tuo no eba mu wa ha anan de mo anya ho ebem ene me no so no wo de kyan kakra me ehwe na na ebe yisia wo de na ebe ba sika kita na sa na no wo ye na ben oye na ben wo mo kire se wono ene ye sa oye abusia ni mu oye abusia ne se edise enti ono na ede sa former dampon headmaster yi ekowura asofo maami enso on de bebo na mane se maami no betima ya ma na eye akura mane tu skare eye mane tu ngune so o de mane tu ngune so o de mane tu ngune so na me hwe aha tu ngune so na ma o ana o ma san chase eya kwa me enyi na excess of maami no na ye front eye ni ni front eye ni ni we di mi to bi da adenti front eye ni no to be to gold what to be we better to gold mean to gold front eye ni ni we di mi to bi da obo kabiem front eye ni front eye ni aja kwa me we di am se hu we na say 10,000 ba be ye we ba kase ma nkani obo we di mi kan le pa we di o ko eye eba
Omo. Oh, China. You over ni ma. Me say we go. Na so we dey we no mo born say Rasta. Dabio. Where we get what show? Oh, ja. Atie for we dey men ka bio. One man debate. Mani na so man. Yanko na adoma ho wa town. Ni yanko china wa ya mba ko jibi aba. Aha, uko na. Awo IZF aso da. Na adoma wo dey atwa video ya china. I just say ni mebisa. Ani bi na wa hye no. Enti aja kwa me, wo pa kire say ni ya. Ani ko beto abro sa. Ani ese we dey nka ya ma be kan asem bi. Man kan o de ti. Say wo mo sa no na. Nana. Betu. Ani ya ma ni we kwa wa chance of mo ko mo ni bebu no e be bro sa, e be 10,000. We 100 million. Bro sa. Sa mi na wa hye no. Wo dey mo amunim mu no mo mfe mo do e de famra. Man mo famra. Na eja kwa me pese ohunu aye. Nana me se. Na ni we me wo de ma me 1,000 kura me nto. E wo na wo nto. Me say na o track kan wo bi a wo je 20 billion de wo won me say ko mo bebu no na na mi ni ko what we no de ya o o kire Nyankopon ya adom a na pe ohene kro 1 2 pe ohene no na ka kire ne se na Krobea se o pe so de ne kasa e wo sa asem we ho kire se e kwan a wo sa hene kro wo fa so di hu sa asof maami e twe wo busuani a ya former dampo headmaster ya kokuni ko wura mu e ma ni ko hia sa ne nkwa hia wo no wo sa hene no e se sa wo so be kire mu e ma ye hunu nyo ma bi ase na akra woni made ba ho papa ne wuye no aye na busuani no ewu no o mo se won si fie ho efiri se wo wuye no okay eye o mo se won si fie e ba na eyo ma ne mra meduru nwie eduru ho a ye behwo wate papa na wawuo no ono nso nie former dampo headmaster no a wa free mu no ono nso ni mfonyini enie ompekasa esa wo hwe no a utumi hu headmasters na ankasa no ya wono nta mpekasa assist for no omo na enye assist for ndi ani omo nye pa assist for academics assist for hwan assist for ndi omo nye na me headmasters ne de omo de omo ta adwo ebinie ase edo aye house master wani nya den ankura atwi fa so na anu amete ye say wo fa si school mu ho ya uba ke megobodi me dia mesra o emesoma no menka sebodi ya si uba ka bi akosi ho ye nkwala mienu ne de wo ma hye boot ada ya enkura no wo mo kwaji wo mani nu no wa ba be gina ho ye so wo be fa uba empty space security say when abefa no wo say nipa na antumi ama yenkwa se cheka na boot na nkura mienu hye akura hemfie bia bo tobo enduru ho enti sa ko de akura Nyankopon ya adomo a ochena obekọ na wokọ ba de ebisi no ye be ma yetie fo nso atbi moni adwuma wate arofo ni adehye mi ankasa meba sa ko we ye abusua nhia mu bra papa ne tiase no onwuye no bra otiase a na onwuye no omu brifi ewo gold ne ho nsem ho eno na abusua no ehyiaye eduru ha odi echi na okokot ne ba enti adofo de adehye sa nsem we no emu nsem no ewom no edoso na sesei de se transfer na tumi afiri so ame akwa koduru kode ya yenso ye de ani bedi akira eye koto asem se be koto asem nso de ba enya asem no ewo koto ne yeka da bi yenye pre da bi ye di akire na de ekono na ye fa na ye de ma atiefo nemom adesua ewom no de sebe ye fa ne yenso ye de ye hoyie enti obo ade achi ame just a minute asesedwa gold we the gold board for samija finni nkrofo yinya enke beboa wo mo pa ye kuntunu ho nsuom na ya twisika kokko apie obi tida ne ba bia ne ekotwe se eye 200 year old tikonkura na wo sa nipa kora wo kan sa asem no wo ye dan na hu se sa tire no eye 200 years Nyankopon hu ye mobo just a minute on this case. Hey, akura, hey, watching our back aba ninti. Akura on say eniema bi wo ha ya ye ma ye nimra ye ho so ntem. Me ya adesua. Ye ma ye ni so ye ni ho emra ye ho so ntem. Ze eniema bi twegu na tadi a ye ma niema bi nkasa nkyere ye.
sɛ yɛ kɔtu sika na yɛtwa amana di nso agumu na wɔsɔfo hu mu sɛ nea wɔfita gyem no ɔde ne nsa ɛbɔ wote bi wɔ hen na wohu bi wɔ hen anka hwe ankyerɛw yakɔyi nipa ti afiri fam ɔba anka hwe ankyerɛw yasa akɔtwe saa sɛsɛ dwa kakraka wɔ sɛ ne nyinaa yɛ sika kɔkɔɔ anka hwe ankyerɛw sira so ma yɛ ni a yɛsɛ gye sɛ ɔsan diska foforɔ ba gye sɛ ɔsan diska foforɔ ba enti wɔka nyinaa na asɛm bia nkasa nkyerɛw ɛni bia ne wonni nkɔmmɔ sɛ wɔadie asɛm mu ɔwerɛm sika yɛnyɛ sika yɛwie yɛsan kɔ pɛ bosea firi hefa na asan de aba ansan ne abɛyɛ nyankamade asan yɛ di adɛn na wɔno wɔnyɛ na yɛnie efiri na kuroma menka bi nkyerɛ mo obi a obɛka so obetu gold ama mo na wayɛ bi o de ka kyɛn sɛ gold no ontuma no wɔne ne nkyɛ ontuma otuma wia wo de sika na yɛnya no yɛnkyɛ mu mienu wɔn fafa na nso fafa that's all ɛno de fa wodwan bra fa sika bra fa yi bia ni hɔ so otu na yɛ kɛntɛn mienu a fa kɛntɛn baako me nso me fa kɛntɛn baako obi a wɔne ne bɛyɛ saa nhyehyɛyɛ no sɛ wɔgye to mu saa ma ne nyɛ wo wansi di kura mfa nhyɛm efiri sɛ yɛ no kura sɛ gold hyɛ hɔ a obi ani hɔ a wɔbɛtu gold no wɔnim sɛ gold hyɛ hɔ no wɔbɛtuma tuo ɛne wakyɛ na bosia kura na wɔnkɔpɛ ne wɔmfa mehyɛ mu enti wo a wo de ane de wo wɔ baabi enti wo bi a ka kyerɛ sɛ wo pɛ wo bi a obɛtumi abɛtu no wɔno wakyɛ sɛ wɔyɛ ne sɛ di ɛbɛboa wo fa wodwan bra fa nantwie bra fa na ɔkra bra fa 20 billion bra no ɛmma saa enti kasa ɛfa kyerɛ no ɔka sɛ ɔntumi a ka kyerɛ sɛ wɔnkɔ wɔhyɛ aseɛ na ɔhyɛ aseɛ sɛ wɔbɛka sɛ fa sɛ bra ma ne nkɔ si etumi yɛ sɛ ya saa gold tuo wei no ɛne sika bebre ba ewura mu no atoɔ betwa akora enti na de afutu a mede ma wɔ mo susu sɛ ebi wɔ mo fie anaasɛ odiifo bi ahunu aka sɛ hyɛ ofie konfo bi ahunu sɛ gold wɔ fie na obetumi atuo no ka kyerɛ sɛ wɔn de wɔntu na wɔne wɔn kyɛ abunu wo kane saa o timbe tuma wa na wakyɛ ɛno wa amɔka wona na dea ɛna wo kyɛ mu ama ne bie na nso anya bi na nso adi akora medase na mede ma yɛtiefo ɛgya kwa me na medase a minute medase pa na anytime bi obi bɛka asɛm da kyerɛ obi a no ɛyɛ susuma wɔ ne ngi na susu pre wo ho anytime bi obi bɛka asɛm da bi akyerɛ obi a sɛ sei na mede bɛma wo no a wo hu sɛ ade ne yɛ very juicy ka tobo nyabotere ma ho na afei dwene ho mienu ansa na abusua no sɛ nka wotu asese dwa ikura de ma mo no ɛna mo force dwa no nkwan po a nka abusua no me gidi ye sɛ ehia mpo gabi ma fie oda sɛ nka gold ampa ɛna maame ne sɛ watu ama mo asese dwa wei kakraka wei na siwo sika akɔ a mo sɛ akɔ pre bi wo fam mienu ansa yɛ den yemma yɛ ni na hɔ na oboase gold no mutu no sofo mmompa ya ansa na omotu yemma yɛ ni na hɔ na okɔ pristia gold no mutu no konfo bi abegina wɔn nyanko ade ansa na omotu ɔmo ya na mo de mo hyɛ garse bebrebe na ɔmo yɛ no hɔna sofo bɛ na kɔbɔ pa yɛ hɔ yemma yɛ ni na hɔ gold wona na sɛ ɔde ma wa ɛnkani ɛwɔ kukuo bi mu ɛwɔ abɛbi ase o sɛ mi ni hɔ a mo nkɔto saa bɛyi bibiri hyɛ hɔ me de mo fa ma busua no ho ban ɛbra na mi hu sɛ obi kɔ galamse a sofo gyina akyi ekita no nten ɔyɛ sɛ ɔkɔbɔ pa yɛ amasa na nipa na kɔtu galamse yɛ susumi yɛ ni mmra deɛ sɛ sofo no sɛ wɔn kɔwɛ sofo ampampa na busuafo no dwene kɔ akyire yi a saa sɛ dwa no nko a ɛti bia busuafo no na sɛ dwa we ye gold na nyɛ nkyɛ bisi ma ni da hɔ mla mu no nti sɛ wɔne gold kakraka wɔ nyina akyi a wo sɛ kɔto bi wɔ fam bi ma saa yɛ den asese dwa wagye mu 20 billion gold asese dwa o kompo na bi akɔ bi ofie hɔ kakra bi akɔ school onyae ba mo 20 billion ama saa ma mi akɔ din free yɛma yɛ ni na hɔ ahwɛ yi a da bia wɔn yɛ no bi 6 abɛgya yɛ 9 mate medase eburu arɔfo de ade hye enkɔmɔ a edi kan ɛna yama muatie bie no sɛ ne yɛmdi nkan kan yɛ a mede kyerɛ wo me se kɔɔto asɛm yɛnka na mmom afutu a ɛwɔ mu deɛ yɛ nyinaa yɛfa yɛde tu yɛn ho na yɛhunu yanamɔne a ɛsɛ fata sɛ yɛtuo sɛ bɛyɛ a ɛnepa ɛnso bɛba yɛabrabɔ mu ma afidie ne na ha aha yɛ 102.9 aha yɛ otech
meba apomode mapade eno ne hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pi ni menti ase me do. Tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband and there also we Hepa plus wife na abua no Hepa plus mixer magie drone di pa Pavi plus mox na Hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du yenu nka ho our pharmacist na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede asie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Daewoo 3 sister capsules. Yɛ ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me nasoɔ no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Daewoo 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma. Ɛna atu me sɛ sabrɔ nso ama me. Na akɔso ya wonim. Sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Daewoo fo yi a na yɛ Daewoo ointment yi. Wɔn na yɛ. Sɛ nansan a na wo complain waposo. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na me de twitwi ya. Wo ti si ye yo. Sɛ wo de Daewoo ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na yɛ twi na memene. We die twi na memene. Ai, twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom yenu yi enye na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodo na mu. Hye no so sɛ aduro yi nyema apemfo abatan a wɔn ma wɔn manufo ne obi a onya mfinhyia dumienu. Bibia ne afrɛ 0244886437 and 02016871717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe se timi sanyarwa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epoa be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de napos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na akofa nuani ye ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben Sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso no ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic, Oma Ben Papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast cra. Oh whether. Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Debia
sanopo awio anwumro mehu wo me fi aha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti voter drill limited nkana voter drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heyey bi kohosie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited yi mi problem na solve Adepa ni krom ha de wonkwa na woni ma adepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be to batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus same kind se krom ha de woni adepa hene no se me mwatira kwantam na me ho preme kumase ha de adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4, Yadamwase, Yakoya, Yasan Bebio. Aha, ya 102.9. Aha, eye, OTEC. Asem Beba Dabi, Media no Asugusu, and area Wutie, and area Kroya, so, hey, and live. Na, and that day, I would the dear Munchi Ankomao. Akwadei udide ampofo Deborah Christford ampofo Deborah usua wade ewo KUST political science ena ustedi oda Eden hostel mu ene Deborah wenya afeko edi aka onfie ho na wa papa na nampofo of second chance organizing shop osi ene day eye wa wodai osre nyankopon ni nhira osre na ho bambo osre ne nkwa husan esre adum nyame se onye okese na untutu anamo ensie. God bless you very much. Happy birthday to you. And now we are for me won komobo na enkoma ewo manim eye mawura babia owo manim ha na moadama bibinti emane haw se mema hu nanim oba pa me afidie no ohote say but very good ede nyame ase so de wa beka yen sa wa ha enawie asem ben ene de wa ba yenim ha nya abotre ma wo o de kire wa wasem ni mu na me metie fonti na namba cho me sia oni wabedwafo ni watie fo nyina ya joso but oye 2020 ala misia abrantie bi ti edididi nkoma e ma ne koye se yes be ware enti ono so kire me se adwuma a woye no sika bebre enimu sa na emom no me so me say apa me hu achi eze me kwa asori amekono me ntango me mfa me ho nka be ma bia kosi se me ware
so ɔno so bae no ɔno so kyerɛ sɛ ɔno so saa ɔno so ɛmfa ne ho nka ɔba bi a kɔti sɛ ɔbɛware enti no ɔkyerɛ sɛ adwuma na ɔyɛ no wɔ fam ne nti no ɔnya sika ne nyinaa anaasɛ ɔntumi nyɛ awadeɛ kɛseɛ bi a na mkyerɛ sɛ ɛbɛsɔ Nyankopɔn ani na yɛmmɔ adwaman na yɛbɛware na asɔ Nyankopɔn ani ne nti no ɛnyɛ awadeɛ kyinkyinkyin bia ti adwene ho sɛ yɛbɛyɛ engagement enko a nti yɛhyɛ aseɛ ɛboaboa yɛ ho ti wɔka yɛn sɛ so on de oni sika mpo a obetimi apɛ sika na ɔde ba bɛyɛ ho ɛdeɛ no na aduane deɛ sɛ bi obi ba ofi na amere aduane di a ɛnsɛ hwɛ ti aduane ne deɛ ne betimi ata n'akyi ne nneɛma na aka no wa wobɛfa ka no nti wɔmpɛ deɛ ebia yɛbɛyɛ ɔbaa ti adeɛ no a yɛtua no sɛ sika no wɔmpɛ ade no ne mu edu ana na wabusua ɛgye ne paa ɔn bajo demi oh okay no mo enyi no na emom no mse deɛ ɔmo ntɔn me ma no okay na emom deɛ ɔmo de ɔde bɛba bɛyɛ na asɔ abusua ni na asɔ nyame ani sɛ ebi ɔmo baba no wa ne nanenam na emom bɛrɛ ma aba fie aba tu ni trensan okay ɛno nko ana ɔmo hwehwɛ okay nti yɛde ɛhyɛ so adwendwon nti ɔde me kɔkyerɛ na abusua ɛna abusua so bɛɛ fie bɛbɔ ɔkɔkɔkɔ ansa na ɔmo kɔ ɔmo akyi ɛsan baayɛ na ɛhyɛ date a awadeɛ no ɛbɛkɔ so ti saa abrɛ no so yɛ ama yɛ nyinaa yɛkɔhyia yɛ ama awadeɛ no ɛkɔ so pɛpɛɛpɛ ti 2021 ɛsɛ awadeɛ no ɛbaa so ihunu 2020 by 2021 no ɛna awadeɛ no ɛbaa so nti 2020 ni nyinaa wa anwew bacho dem wamfa ho ama no bacho dem ɔno kra no kyerɛ me sɛ ɔyɛ virgin ɔfa no nka ɔba bi ada wow saa no ɔno so ɛkyerɛ me nti yɛ guso ɛboabo yɛ ho ana 2020 no March no awadeɛ no ɛbaa so ne yɛware ti yɛware na me wɔ Kumase because na me yɛ adwuma wɔ Kumase na ɔno so ɛyɛ na adwuma ɛwɔ Accra so ofi ɔno ana adwuma ne deɛ obetimi atumu wɔ abra asɛm bi yansi ti na ɔno free Accra na ɔbɛ Kumase ofiri Accra na ɔbɛ Kumase saa nti 2021 no ɛbɛsene kɔɛ ti 2022 mu no saa ne yɛte saa na 2022 no ɔba Kumase na me kyerɛ ne sɛ ɛyɛ wɔ hɔ no mo te na me yɛ asa me da sɛ asa me so da yɛ sɛ bia what ya sorry ɔno so ɔyɛ difo bɛɛ ma ne yɛ difo sorry mba chɔn okay nti na wasa obi nua ba yade ama o mama wasa ase ne yɛsi asɔre dan kɛseɛ ona na wo so saa da yɛ no chɔn na me ka na yɛsi asɔre dan kɛseɛ ama yɛ program nipa bebre ababi te wa na yɛsi yɛ dan a yɛtim nti obi aba anytime bi ombato ɛna ɔno so ka sɛ ɔno kra ɔyɛ na adwen sɛ ɔbɛtim paibɔ nti na ɔkɔ wa kɔhwehwɛ bi to ɔkɔyɛ ɛkɔhwehwɛ baabi a wɔnyɛ baabi na onya school park so te master ne kyerɛ sɛ numere deɛ obetim ama abɛyɛ asɔre no ansi okay to ɔhyɛ asɔre na ase a 2022 December no ɛna ɔba efi ɔba Kumase to ɔba na ɔbɛka kyerɛ me sɛ obese okọ trek na am se na sorry na no so boys foforo bi ho na ma omo behwe na okọ akopesika na am se okay e na okọ so okọ na obae na wa be kire me say okọ trek no ho na ne nan ne ya tizeze no ko nyen ska ko be ko akwa di onu ani dwa akoton ene ma okantamanto nti semenya sika bia ma na mga sese de me ne sika bia o me ho na emom mekọ outside akobisa te bi obi ebe ma me loan bia na o ka so okay nti me ko hu abrantie bi na o ka so o ma me bi to kire me ene ma ewo loan ni hu nyina na me so o de ma o besia yes so o de chew ba cho de okay o de ma me besia na matua nti metua
nsi ho no ko sise menya sika botene no abre no na me so okay se me gi sika no me de bre no be say 5,000 50 million okay to aso ana me gi sika no na me de bre no nti abranta na kire me say 5,000 no bosumi bi obaji 200 cedis ko sise me de 5,000 ne beba na me so okay nti me kan ne sa bebe kire no ka say ahodi omotom pabo na ye to nti obenya te say obenya sika na ba na ye de akọ anam so yo ti e ho no mu na okoye me diska na ma no na okoye January nim 2023 January oba December 2022 na we ni sinti 2023 January no na okoye na me ho nti okodu your friend say we do ye didi nkomomo a ti dako me ko WhatsApp fa me for say me ko WhatsApp me ko no akochura to say I can't love you again. Why na akochura to we wukunu no wukunu no say wo no wo trek mu wo fi trek akotondo na ba aba abaji scan say o de kwa akoton pabo kantamanto enti wa beje bosia na awokoje na firi wo e de firi me ho e de ko kantamanto e na awoko WhatsApp e da akoye edai se ya me ko WhatsApp ko ne na like me ko share nko for start ni ti me ko no message me asema no acho da say I can't love you tobo start no no odi akutwa ana say odi asende wankasa send me personally or they send me ankasa say or message him say I can't love you again. I can't love you again to aso into ocho sa na me say me friend no say amako WhatsApp me ho message bi na e chere say o say esa pepepe na me say e dey nti na so e bi so hu mi nyina no to kwanto akasakasa ne nyama aba yentem afi no atena se adwe ne ho say wontimi enemy entna biem I'm so okay teme dem an head and fano ayi bi ntimi ho no mo ana ni nua ba panyin e frame me phone to frame me no ana o che ami na me je so na o si me nua ne se on wale obiem no ayi oba yi die obetima bo obusuafo amane ti ni nua no so ye ware wa ama wo wakuma na e be frɛ wakasa asem we ye ware no wa ama bi baye de na ya odim ko che na busuafo no na ye ko ni nua ba ne fie nti be ono ho kra ye kodu na ade asa ti ogina ho ankasa mintimi mi hunu no nti ni nua ba ne kansa na msi na me friend ne papa na papa de nam ne ye course otimi friend bu sam se ma me ho te se am to my friend se da ho te se ti me friend ne papa na me say me ko WhatsApp message da ho ni na so no man fa anya hwe me de nim se agro no wodi be say ni sister panyin afre me aka say ni nua ne se onwale biem na me ma ye oba yi de beti ma boma busua amane ana ne papa say sa na onu kra no ne bana ka kire no na so busa no de nti a onwale awade ni ne bana ka kire ne se onware biem ontumi nware obio okay na so busa no say de nti ana ontimi nware biem na nchirechire mu ana ba ne de ma no enya asama yigina so e de ja awade nti na onfrɛ me no oso oka de en ene de papa no anka se de osimi kan na say nchirechire mu ode ma no enya ade a ebe obetime agina so e de eja awade nti ena onfrɛ me no ana kasa ne nyam so papa ne frɛ me emre bi no aso obisa me se me ho te sen say na that time no kwa no aka kire ndada waka kire ne papa ne dada fato na papa ne nim se ofrɛ me a me so meka say bia say na asi ba me so that day man ka hwe ankire no ti da na me ka kire ne say ni nua ba na frɛ me no so beka say ne ba no so kura frɛ ne say onwale biem na asam ni original so ntina e ma ne frɛ me no na me so okay ena o so obe frɛ ne ba no ti o ya papa no ko frɛ ni nua ba ne say o ya kwa awade ni po wan ko bi enyo na akɔgye awade no ti so onua na be ma na frɛ akase a enyo na be frɛ oba no aka kire no ti o ya nsam ko so anye ni nua ba ne de ti ni nua ba ne frɛ me phone so eni o ye bi pa e kire me but that time kwana me wo school o di watem me sa de kama me so na me kasa ama me voice ko so
ama other teachers kra be intervene on ga say enkra ni nti but o katin kwa sala na o frɛ ne ma na wo de mi gya no asɛm nti papa ne kyerɛ me sɛ ɔne ne ba no ebe kasa ti me to na me hwɛ o ya ma frɛ no sɛ o se den sɛ o se den ba we no nyina ekɔ so na me mo mabusuani bi amane efiri sɛ me medwen sɛ ebia etimi ka asɛm no a na obefie oba me fie hɔ a ebia ogu mabusuani bi a obɛfare ana sɛ nto ka nyawo kwa na ka so nwale bi na abɛyɛ dɛ wa ntimi nka nkyerɛ na ne papa sɛ ɔne ne bɛkasa de a etwɛn ne papa ko papa no so no yɛ ware fo ka so de ma ene ba na ɔwɔ mama bebree nti mɛma mienu ti ɔde maka ne mama ne ho ti na me hwɛ papa n'anim ti me hwɛ papa n'anim a ma boso me bebree betwam ama sɛ debi ni nyina nso na bɛɛma ne ma hɔ onso nkɔ ne hɔ wa block me kora afiri ne phone so unim baabi a wɔte unim baabi a wɔte because na baabi a na wɔte first no wɔte mpaebɔ ni nti ɔbɛtena baabi a na wɔte mpaebɔ no so ɔbɛbɛn mpaebɔ nti baabi a na wɔte first no ɛhɔ na yɛkɔɔyɛ nti na wɔtu afiri hɔ aba baabi a wɔte mpaebɔ no nti me ya omo meka hwe nti me bana mokɔ omo krom de kɔto ne baba panyi ba konso anim ma ne baba panyi no efrɛ no sɛ oyera ba ha sɛ wo se wo nwale bim na sɛ wayɛ obɔni bi kura ka wo ka me panimu mabu nkotodwa apawakyɛw ɛwɔ yiridi mu te ɔno obɛka kyɛ ne baba panyi ne baba ba ko ne sɛ ɔnya me bɔni bia na ne ho do afiri me mu wo ho do afiri ni mu ukru na eka sei bato han hey ozo onyen boni bia na ho do afiri ni mu ana baba na se na asembe na wo ken ti baba na eka je ni se omra na omontena se na omune ne enkasa baba na chem se menko nti se oba na omo kasa wia obefrɛ me na msujo ti mekoye ana papa no ehye da ode beba beti abusua na amfrɛ me me ana me friend papa say that say na mo ka say obeba na obaya na papa no say oh aba amomne na atena ase aka bibia wi na msuyo ti ni 2 days time me won mo no bi ebo ye fie ni bell ana me ko bie me bie na ono a be mana ne bag bonechi wa ba fie ba twan to ba no ne bag bonechi no bisa am say ne Ghana card ne way na ne Ghana card aka ana me yima no tim yima na odan ne ni se okọ wanwuram wo ram mu bai no bebusa ne Ghana card no ana me de man to se okọ na me se na wo ade kra asa obe o Ghana card na wo gi na wo kọ no so wo kọ na asam na o kan no me nim se bia wo di agro na na ya asam no krepa na wo ka kire me se one die o nwale bi so okay anti say ofa na ode koy okoy na unso ja no ma ne koy na ode koy tobo mawura enioma bi wo ho no mo a ya na ye mema ayoyo wo ba yei se wo so wo hwehwe ne Ghana card enka Ghana card yi ni dem ada no anyi ni dem na wo yi ni AP abontai akọ bia Ghana card no obesina ko na danfo bi awedi awotachiman emo ne na danfo ni nyina ba fie ebetu ne ma hwehwe Ghana card no because na aka Ghana card no enkwa na ya ade a esombo ma na ebe ma no aba fie ho ti dade no ba ho betu ne ma hwehwe Ghana card na wa hu enti ne papa mo kan se oba omne na kasa no a obaye no ti na nim se bia omne na kasa ama bibia etu atwa ti o yeze ne Ghana card no we na mi ma no ti mi ma no we na no so o de ma ne wa abonten me de ma no inside edem na efie nim ye wo dem ye wo fie ene ye wo efie no abonten ankasa ifa na o de ma no edem na de ma no o refi ofri if you outside na be ura inside am be ura dem ai me fan se wo ura pno ma ye dem ankasa se ne we kura de nkafa ena unso yi Ghana card ne share ne nsam na wo okọ se wa ba dabi
there be some things no yen solve no kasa ne kasa wo there are some things we solve it akoma tu akoma de otie mi asabi odwene kwa akire no ebete de me pa akire yase entokwa bi no mo ho no aye ne yen yere no mo ko e wo fie ye ne yen gas ye ko to de bia moa wukunu to de bia moa wo yere to de bia moa ga no moa boy ada no amoa no mawura akọ ga se obekọ no enye se ba mi gina nchen atwanse na no ko na se ofa na mafa na afede o tiatiem obeso o seek attention se wo bebre puno say bia like no di pia bontin ana baby e wono so no ni power ho ye wo no e wo from ni and e be ye ni wo eye na uja no ode e koi okay enti okoye no ana me frɛ ne papa ana papa ka sɛ no akra yɛ sɛ oba na yere ho ama enyina ga sɛ ani asam na ye ne na kan eno na mso no kra wa ba ha nanso no ɔsɛ wɔkɔ nti wɔkɔ na papa ne si okay ɔte ti wa blogging ti amede obi number ana friend dia che me am kɔtɔ ɔkyɛ foforo ana na me de frɛ no ni nyina no na wasa block da chip no kra ti me 2023 no ekɔ na wie no na me so ene o bia o te fa akɔ ate wa des me kɔ baby owo no na makɔ akɔhwɛ di ntipoti ya di esia na sɛ di esi nti o se onwale biem na bia ho de me duru ho a me hu onu a me yu biem a e bi obeti ma chichi ti me yɛ sɛ me kɔ na me kɔ akra ho ti me kɔ ye through school ana me de kɔ ye me apply for school ana me nya school no sɛ me kɔ no one day me ntimi fa nkɔtini sɛ me kɔhwehwɛ no ti me nya ba bi tena ene me de ba hwehwɛ no ti me kɔ ye na me nya ba bi nso tena ti me busa ba bi a asɔre ni bi wo ti memenda no me kɔ asɔre ti me kɔ asɔre no ra sorry dem na December say den na ayam ya ana say di asem ti ana me kra moto awreho ahye me kra so masa ti me kirekire ni mu say no hunti kra na maba me be say me hwehwe no na me hunu no ono aka asem na okeke ka no phone so ne niema no e kire me nti na maba no me maba kro mu ha kra eno mu ka so okay ene o mo de be kokon sorry ni mu ahwe se bi o mu be hu na no satam na D7 na ntumi ankyere se bi a owo ahodwo owo faade anama mponten but D7 ne ka se o mo de be kokon sorry mu o ye se obehwehwe ebusa o mu a sorry aka no okay nti me kwotena ase na boy bi bewe mu ti me na kwa akra no so boy no sa boy no odi ni birthday so ka se ye nko birthday no ana ye koi ti boy na ade asa ma hede hu ni na nso oba asori dem no me hu no na se minim no okuma ase ase minim no okuma ti e chire no na me kai se minim no ho akra ho na enam me kuru no so ntina ema minim no ti ona me bo asori mpanifo na mane se sa krachi ya waba we ebe nam no so ma yetimi ye hu no me kunu no na so be nka so sa krachi we kra da sofo no eyon kono no te na obetim ne nakasa to mu bu sa krachi no na krachi ne se no kro ne nete to obetim ehu na sofo no ka se ne onfa ne mbra the last year March 17th and ode ne buy ti me wona sofo ne frame say me kunu na ma nti membra na me koe ti me koe no ana sofo no bu sa mama ni already omu ni mbete omu busa mama ni na ichirechirem ena ono so echirechire ni die tie obia kaka na asem wie no ana sofo ne kan say ono ana ye bema ti dia asibia no mi munkotojwe na mempa na chew na bema ne se de na ode aye no enti asi bema no kan wo de ne pepepe o question me ka even kwa na no kwa de sofo bi sofo ba ko na ka say
obai na so woka de waye nyina na se me de hwehwe na me hwehwe no aba beti se wogya wade na so onya wade na me de na mnim se oba betena aba bekeka ensam de om na o se wa question character nyina o se die na na wo waye o se me ka se aduane enko ana ye de ene be matana na me oneme kasa asem bi na okan ma memua wo ha mewura ma memua character questioning o aduane de na o mane bi di meboa na o mane form de ni menya sure na the form de kame no tira se na nka wo mfa nka me no an won ka se o ka se aduane nkwana de ntia ma asofo ne kan se de ntia ma asofo ne kan se onso akwesho character one Canadian no onso obae no wakasa I ka character nyina ena ono no o se obakuma ase ebenum pure water to ho ekwa akra 1 month oba na pure water ne da ayi baby edan o de to yen eno na sofo ne kan say de na ono to so ayem ni nyina na o sa meka na me say me de like me enipa na me hwehwe no as ntinya me ban ma say ebia de wa ye na so die wa na ye so butu yo so enya no na me ba say me ba be kan na mom no de because of say ebia wasi ne mo say won wale biem no nti ebia de ensem bi obese okeka na onya ne mutete no ene ebia wa sha ase a okeka no say ebia nti be boso me wa mpra wo de mo da sa no oka say if you inside eho nti obai tap pure water na da ho na say how do you know nti pure water na no me no nim enso ni din enso abai no so na ohu no nim enso no so din nti eho no mon de ti enana sofo no e ka so no de esi bia no yenye mempa na cho mi nkuto so ne 9 na mempa na cho ti mi ko to so ne 9 pa na cho no be ka chira sofo ne say ono oni be bi te nti sofo ne chira mi se mi so me ba mi te hin na m ka so mi te be na emom no me ba say oni me so nam nim say baby a wote no currently asore no baby no akotena no one sa boy na ehu na asore demon enete nti me say ka me hu no na bibia yi ya ebia me ma back to Kumasi bi metna eho no mo nti sofo ne ye na m ka so ye be rent ena sofo ne ka so okay ote ti ko me ko rent edan ni bi wa wo de usika wo e ko rent edan ni be ma ne takunim e rent edan no ti me rent edan ni wie no na me friend no so ono o ma wo ma da wa mo akọ rent edan ni so awie o ma na sofo na o ka asem no enya sofo no na be wale mi ma no na busuafo no so na wa ka chirom no se won wale mi biem no ti sofo no nim die ono obe pretend na so ono de awade de on wale biem na am so okay enti mi wo wa ne se ni 2 days e ka asem no 2 days to 3 days no frame me to frame me ano e se ohun se to waje wani so wa ma yatu mi mama na yatu na fra so de no me esi afichire anam se de nti na mama yatu ye be ka asem no manka bibia amfa ho wo na acha se obeke kansem afa mo me de nya sa de nti mba me de mba se me be hwehwe na woja ayampa se woja me na ba be ye de se ne de fata enfie na abese ko ni nyina de wakeke nyina na ugina so obusuafo ya dansefo wo mu nyina me de no de me mfa nye hwe me pe wa me and you because me nu me onu na sia into anya fon so dina manim na ka kire me na ekwan amofo aso ebe ye amamre se de fata no momfa sa akwan na so emeye na asem bia nko enti oye na so mo nto yesa matu mamu ye tunu no na muzino mekosofo no ti mekosofo no ho na mkobuza sofo ne say me wo ho mo school mo ana me ku friend me say wotu no na me minti na yetu no na o say da bi da anya minti
so for nas mo kan na me repeat o de ne de eso ne nan na de aba ne de eso ne nan na ode ne nsesa ne de aba ne aso ne nsa so for ne kan sa no na so for ne frɛ ne somfo se somfo ne mbra emra ma meti so somfo ne ba ye no obuza somfo ne say abrante na na pa ne metu no no na yiri ni na ne yiri we nti na metu no na somfo ne ka se Dabi na ne yiri we kwa de minim no onim me ana somfo ne ko ne baby tini ye asori na somfo ne ka se me ko na me ko ye ma asori na me de me ko na me ko ye ma asori ti e point no na me frɛ no we dey different some friend no me friends no who say ye me aso a on kate no anko asama obeta me Kenya na say don to Kenya be kasa be do wi ata number no no a block e blocking nti ye na me say wo friend me no say me mama yetu na say wo boni a wodi eno na me ye be ka asem no wie ye no say hu na to so say dio ana apie asomfo enim na afra mada na on kan kire me say bia boni say ne wodi ami yetu na asem mi minti na so for ne say nye minti na wa boni ne wodi no agbo adwaman ti na yetu wosen ai babo ho de adwaman de na o kate line no to o kate no eso wa kwwe foforo ai e wa asori bu ho wako hu yo be foforo enti wako jidi ana ambajo ai wo man hwero ana amode ne nya de ya hwere bia mo nhwe bajo ne ebi hwe tama na mtekra pa agobi dia friend gabisto wodu okotwa bi ko bi gom gwaro no ebi hwe ebi bofo bada so atwanza na adigina wa hwe obehwe no bofo behwe na minim se bia wa so tumi yavem na o hwe suma se wa hwe bofo asuma na wa hwe nipa asuma e dia mi hye da hu ebi hwe nduom che so akoba adwan na o man hwero bajo Dabi ono sasofo ne de because of say ono akan asem ninti no sa asem no kopie nanim no ono de onya na adwen say obefra mi abo mama na sese na emom no asotwe e wo ho ne niam ono nko odi ema ono ena ono ne ntimi afa ansha na ono afra mi ena sa asem no ode be hyew ebe to manim okay nti ebe to manim no say na esi na so okay say na esi nti na o say me hu do afiri mu na o say na nka o kan ntem kire obusua say na emom no ensem a wakeka afa me hu ne niam bebre no emu bi enim na emom de waye no hye wo so a hu de wo ye no na say o de keka ensem a wo be say obusua ni ba kokore ni won hu mi a o kasa me hu ana asese na me na ma di ubone me na me anajo me ma na anajo me no ko anajo me no me anajo me yo say anajo say ni nyina wo akokobu adwaman na hu die wo defa na me de me no e cancer te me sa o ha no asa afra me ai wo asa ma akora bi adidi matem am say akora be o say akora na wo ma sorry dem won abaya kokko na wo ma sorry dem o ma ne di ono kro ba sorry kra fikra woni ye no o ma ne didi matem na am say abaya kokko be na me asoro na ngasa akora me ko mu no say na medicine na even kura no kro mu akora no enya asam na eya asam a ede me ba ha akora na menye ma adwen say me ba kro manti hwan na abaya be na wo kirem to o kire me ama me hu abaya no ti say abaya no so no so o ka cha abaya ni so obe wale no ope no ti abaya no so bete say na yira ba ho no asem say na esi no so fra no di na tem so in baboni ni say wa wale no ka kire ni say on wale da to no an fra me confess say abaya no ansa na penemum asama o ka kire ni say on de on wale da ena mzi do bia on pene de on awade sama ne ko kan say on wale da ni de say wan wo se ne pa enka unti mo ka hu na madam mi wale da ni de unti enkasa no si okay na me de o ka tell line no na me te baby te me te wonu mo na me friend papa say ebre kwa ena eko ti e chire no na msi no mi a mako a mi nsaagene te me ka chire me papa na me papa no so friend ne papa am baba kan say wati atesem na nya asem watete no mframem say ne ba ne say onwale ni no ndo nim say omu ebeje awade nte bi
omo mpe bi ma omo de beba ti de watete ne de atesam ti de nkura na asem no da ben na omo betena ase na omo akese ono beba ho ana ono so beba ha asema ne papa ne beka ne se ne ba ne se ono de ogina na ogina so on wale bi na baba ka se de ogina na ogina de ne kura ne sen ana papa ne ka cha papa se me na me ye etuma nti me nhyɛ da me nya ho na me de aba no ma ba bihia no ma be ye sa ma me ne fere ho the last year June 14th na ebe ko me times nti me de ehye sa ada no sa da de meti ma ba kumase na papa ne kan say okay wate so 14th no so ye e me ye ba kumase me hia yi o ma ma ti me fra papa no say eje so ga kira me say mi amensha me da ma hye me da to mani ansa na da ne kura beba ti di nti na mo ama o se ne ba ne so otu kwan and I'm saying, the bands who took I don't want frame and can't say be a munti me and the bands who took quine. Was then the bands or no so be catch me. Intina or no arm framing or no the band me frame I catch me. To me friend a banner. Say, maybe the elder Yamini me no asem. I go di and penny for asem. But never panos say, or no woman naturally say what to quine. A coin to bend or to one my what. I say I took quine or new or co baby ko ye juma, I go pesca. Na me what to kwan ekọ baby here fa because what to kwan a communication e din kan no o aba kire say me na o se me sheda because me na me ejuma na e da me nya ho no o maba ti me so me sheda e ma e da say o moji tu mu ne papa ji tu mu e se o mo beba amia be shi atwen wo o ma amma na e o ti e o me wo no last year na mu sa me de me hwe se o mo beba me hwe se o mo beba tim papa ya no afirm na kan se ndi onya abotere na ebia ye ko ho no mo a ye ne niema bebere because zedi omusime ye no ebia ye ko duru ho no mo a na abotere bia antimi amem because ene o se obeba o china me ne kasa me ye se ntimi hu se papa no minim the reason why say hu na ne ba ne kan ye nti na ato papa no so dia me ntimi nkyere ko papa ne ba ne frame me record no say ne papa akacha na papa say so be dia montin so ni echi ni sika enko no ni hoda teno so na papa no so ye say me ye yi na because say ne papa no we me wura papa no wo mu krom kuma go be soro ho na crash ne papa wo e na say wo no so woda so ye difo na na so wajaye oda so ye difo na wate ne mpai bo no nyina oda so ye difo kese ye na wo ye ne mpai bo na gddifo achon de ye tu ni say mu no ono so kote ne de na wate dada on ti asore say otimi ya asore memenda empaibo no wate empaibo park so empaibo patwan enti eno an oda so ejinam ndi se okwa asore foforo memenda dia ende minti minchire na enkran hon so no wote hen ote tabora patwan ho no wate ni gidi empaibo no patwan anwumre no omo kompaibo macha ifiada ni kwesiana anwumre eno omo kono macha enti sese ya no wabe fie se wabe jawa na omaye die enti pa na wa de na apese nyam wa kanope na mintie sese de me pesa me ne se because asofofo aka ye kwaye ba ni nyina o se wontie ma tuha akokrom ho akotena ho se bia ebia kwan tentena no distance ni ntina ama emu atete na se ya ebia oben na se ma ye bia sim ne menyina se ni de o se awade no wade biem mfie mienu ni boso me nson ni na ya para ho a se de me pa ne se bia chechira abo ho na esane no ti baabi omo ba je mi free ye no omo mra me ya amamre ni amane no pepepe no munya wunsi ho no munya minsi ono nko ne baabi onene woye ba cho na bi onene ni ba cho na bi wa wo ma ba cho na bi ono nso wo ma ba cho na bi na wani nso no se wani adwuma ye ya no ane ana dabi na wani nso no dabi like na mani so no because me nim ndia o kan story enyina a kire me ye ko no krom no so ne baba panyin so kan say ono ye so fon fa kwinsie no aka kire me say na onye adwuma na nansan ya na obi afa no ne tompa boa
and I'm saying I Emma watch them me say mpaboa no okwa 20. The question is now when you saw no but I 50 million now we jene bosia de man no what yai but what they buy or the buy December no they buy was and they buy enti ne bota ya wo gina so say odo ni mu bio odo afri ni mu ene say wabenum nsuo e de ato compound akwa akra ba 1 month oba ina nsuo no roba da ho ne bota ye no but they be only do say a door a friend door die say awale for door die say binim dienti means even say bia na me just say cuz this me can say me akohwehwe the AC say bia oba for no kofa anu no e na ama because ono afra me record no am work can say to be honest fit that day on again die no one kai me biem da tobo we de me nhye nim gidi de ebia no o ka say ye bibi mana na o ka say bia mesumunti mintumi nya na oh de enoka de make what ya say we de mesra me ka onya wo de nti na me ka say me na me wo obi wo ta ma na me wo sehwe no minim krachi bi ordinance mba manim oba be ka kire me say ono no yesi ye wo sex style bi a ye frɛ no doggy eya kwa me mesra wo hwɛ sa doggy no wunim doggy kro wunim ade kro ai eno so ye de eno no ti sɛ oba na kuntunu na be ma gina chiri no no ba kuntunu abe ma be gina ho o sɛ kuntunu nya kuntunu sɛ o kuntunu sabi ni sisi ni be ba wo be ma nanim eno na ye doggy na dog de senka ye kraman na gina be ka ho na mente ase sɛ o sɛ ye kyerem sɛ ba bia wo be fa bo aduma no nti ite no na kwa yete se nkraman de ni directly ase nkraman de ni bi akwa ne se o ka kire ne yere se wo ma ne sa nkraman de ni bia oba ne mma no eno okofa age wa abonten wose ye ne ge yi kura age wa nka na ge ya ma ne nkraman se enti mawura yi e bia be ma ne ka se wo pesa nkraman yi bi na wanfa ma na na vajo Dabi eja ye won nkraman ne nko a Dabi sita se de bibri na wo nya obi a wo san de toma bia gugu so a enu no ye say boost moral mo ye toma no se wo di bebrebe wo mo ye bebrebe ti sa wo nya obi a sita de bebrebe ye wo plasma ho eno so ye de eno no se oba ni tarwo na na ene mo bre mobre mawura enti wan kan kire oda se bia sane ye wo ka se oni saa ba wo konya ne won kranhia na wo do free ni bo kire se oba kro no ye bibi mana wo wa nya mana na se do zimi sha asam na se ne de minim ko se okoto ade e wo ge ne ho to do na ge ne ka se bra me pew se zade o kan ye na e wo me phone to be pepe bra me pew e na o se no gina ho sa na o ka cha se no kro se no kro dia no gina ho enti e ho no mo no se o gine number no ko ni fie zade o kan first time gen make attempt so ne beda e na o ne na anda no koi e na mzi na o ne na anda ndi obi a o se o no beda watinya ho atiti mo adwane a wo se kwa wo bi ma sa akoye den ena wo san akọ obiem okọ no biem no ana ge ne che ne we no they say no sa ge ne kura no won ne na kura ja ka kura kwa afe ensem se bebre di o ma ni wure fi wo ne nso ne ono nso ya aka sa no ka they say afe no be pe oba afofra wale wo gine di sa ho ane ana Dabi batwa o da so pe wa de batwa Dabi se say de wo mpe bio enti so se we jawa on fa amre wa busia batwa na ne de wo ye wi ba bia wo de wo ne nam kwa asofo mpanyimfo anim ankosiaga abeduru abusia ne abusia nim ankosiaga sa bre kura no wo na wo ye adwuma a wo bre osan ba kura wo de ho no osan bedidie no osan ye sa no ma we digu so fa den sa koma ne
wadwen ma ho ma dwen de abaho ade na anye efise ade na wonye ono na edi nkan aka me se me kosi se me kan se me fa me wonka obi a kosi be ma obeba efia se oba be ya me ho ade no se de be ya me inform no se me de nsa akoma na me na meja awade no upesum enu nti na ma wuntumi mfa ne nsa nkọ no de bi ena se nkọ no krampon a sika na me de bo ano no ma because of so ka so nwale nka so for me sika mama ena ono gra ka say oni bi because man fan sha nsem nti wontua ena nti eno kra de anye esum asam but ono se onwale bi ena ono no se ono no kire se no me fan say asole ne mra no se o ja wo yera ebe yuwa friji dinim to ono a ye no se omma ono nso so a ye no se onwale to ono emre bi o kira me se me yo ba yi die me to no mo a me amakwa wale no onya ne fan wude na yesa nya onu mum ene to ono no me wale wi a no wa wale okay se ho emre no bi wo ho no mo a empanyimfo a mo de da nsafo no asafo ano no mo nya nsakiraye wom mo nsesa no mo nye refia abodon ni bi na mo nsesa no se referendum amamu pa mama anya nsakiraye ewu mu a mo be hadwen na ye nyina yente Ghana ha sabre na mi wo Liberty FM wo se hwio so na anwumre bi awie kwa anwumre draft time na nipa a wo bo draft time no sa time me de afene ya menya de ni Freddy PK no aka fama wo mo sa kwa no minim ba bi o sei PK na bo draft time no afedi ya men kohwe a abaye bi na wa hye atade bi efri soro ba de fom no edidan kotodwe eno wa hye efom de egu ni na se yu eno wa hye maja kwa memoame ema empabo ye da fom ya ye ka hye mu wachirei sa mpabo na teacher for na tape ne hye a teacher for ma no ena wa chim duku bi ede aboni tri so satam no me say na dai ho na gina ho sa no ana na me ba mu enche na me be ya announcement tintina me ba mu afedia me ba manim kakra na mu say say ya da na samwa ena ogina ho no so na wo fa steps so ansa no awura mu akowura Liberty ni studio na ya da na samwa sa nyamok eda fam teacher for de ni bi nketo a ye de ahomato akire satam wa chimni duku wa hye ayi bi abesi ni kotodwe no wa hye judi abesi fam afedie dana samwa sa ba bio ebe ye ya wo say am slave for Christ enti wotumi twitwina nim na wa ye ni ho ayi bi na wo social media ni TV ni ayi so enti mi hu ya na mi busa me ho se enti satam na da na samwa mi hia wo Liberty FM ni mu wodo sabaya bi wo se hwie so ene wo hwe no si ye da na samwa nyankopon humi mobo masua ma mi we afa Yesu kra agensa fa Yesu se me kra na ma agenkwa ene wo hwe da na samwa de ya so bia ene ya da na samwa wo yesre queen for the Jesus class no satam na wo so bo obi kodi sa wachi wo satam no sa ni pardon so nyedai edru ba bia ho yemfre ju se ju ya hwe ya ensem bi wo ho no mo a edi nsem pii sutumi ba se ya me ne mo ka sei medin komo mo ma me ninwie na be ma yi a wono no ye sa de we yeza komo na sumdomo mewo na be ma yi a wo ye sa de yi se gididi fo pa na odi obi ba be fa sa kwan we so de adai adabraka gidi fo kra nso de sebe sa me sam ka kire se asum bebre wo ho amakoko ko me papa ba ko ye gidi so fo kase e wo kwa mo akokra awia me chiawo akokra adu wo kwa mo wo ye papa panyini akokra poso no humi bia na akokra ni age
ɔse sɛ metie wɔ radio so a wɔno korɛ ka a wɔka no Nana Krobea ɛdi wachi na magye so ame enti som bebree ansɔre bebree ni ade mi ma wurawura mu ntimi nim de atuam ɛne de ɛwɔ mu nyinaa minim de atuam ɛne de ɛwɔ mu nyinaa na sɛbesɛbe wo yɛ gidi abranteɛ wo bɛyɛ diifoɔ wom na wo bɛfa obi ba na wo bɛyi obi ba wɔ saa kwan we so no sɛbesɛbe ade a yɛmpɛ yɛ gyae enti na meka sɛ gidi mpanyimfoɔ monkɔ referendum ɛwɔ saa de ne ho awareɛ bi wɔ hɔ a yɛn so so ɛnka sɛ nipa ne nkɔ so antram enti sɛ sɔfo yi kɔgyaa ba yɛn ne yɛka sɛ bi a biribi nti wakɔgyaa wo yere enti ɛne ɛyɛ ma wonya gidi ne bio sɛ sɔfo bio a ebi aba yɛn na eku saa krakye no ti yɛgyaa na ma ne ku na ebi nso aba yɛn wɔte sɛbesɛbe wanyini mu no so hwɛ n'anim ti na ɛma nka muhu no ne ho fɛ ne kɔnkora na eku me no bɛhwɛ wɔ baako bɛhwɛ wɔ baako nka tete saa kɔn wɔ bi ne yɛ de ahoma na ɛpɛ yɛhyɛ da de mmia ɛnu bia kɔmɛdoma hɔ na ɛhwamɛdoma hɔ no atwitwa fɛfɛɛfɛ abayɛ tuntum kamakama wɔwɔ bibiaa bi deɛ mepɛ nyinaa wɔwɔ bi wɔho na wɔgye wɔ bi ba na ada na ɔsrɛ saa ɛnea menkasa biem atifoɔ menkasa biem akrakye no monkyere de duama me menkasa biem Dr. Abasa wo ho te sai me ho yɛ Nana Krobea menkasa biem miwura bɔkɔ deɛ ɔdmanku ada o deɛ so yɛsɛ ya na wa mama ni agye o sɛ nneɛma bi wɔ hɔ no mu a yɛ pɛnso no ɛbɛtumi aka wei ma ne yɛgya ama mo ama mo aka meme ne Dr. Abasa pɛnso no akyɛ enti yes atam no kɔnsɛi no ne yɛde ahoma na ɛpɛ o na ɛden sɛ wobɛnya enti wode ahoma no mmia na line abɛda hɔ na ade aba soro na line abɛda hɔ ɛne mmere no nkwalaa no nya ne ntɛntɛm na bɛrima wonya abaayɛ bi sɛi na sɛ ɔde ne fa saa kɔ a wei so a ɛya dɔkta ma menhyɛ aseɛ mfamfiri wo so ɛnɛ nso yɛdwoa daa bia ɛnɛ ma yɛnhunu yɛ ho na yɛnsiesie yɛn ho ɛnora abaya bi frɛ me anadwo nondu baako kɔbɔ nondu mienu mama ne wono wonya bi mi wom unim abrahosam wowura bi frɛ me na no ɔne ne ga anya asɛm yeah anadwo emi yeah na msiesie wɔ mo ntam bɛ 12 no a ba wana homachi sa ne batu no na me fon sɛ renge mefa ya ye na me da asie bro ada ya matumi awe baako am say owura ada na motete mi say ye wo fra mi a Nana Krobea me yam me bufa so wo ye ne ho hwea enye yie enam ka kire oso wo Asante mampon nam ka kire nse so wo mampon de a ena no patututu wo sore ya ko ba bi a ye to ne aduro bi e ben wo wokwa kasa wo pe basa heba capsules no bi na no yafunum adwuma pa de eye na wo de eye apɛ wantement ni bi wo de me kra de am ka kire nze wonom capsules ni bi a wodware wi a wo de wantement ni bi no fa fanafuno so wo na me point won frɛ me ɛna wie yi a yɛhyia papa yi fa yɛwura basam no ni mu na kyerɛkyerɛ yɛ mu bio Nana Krobea me das am dedi ka me chewa tiefo na dedi ka so ye beda o take atiefo nyina ase o take atiefo nyina ye domas na basa capsules o se o masumdua befie basa ointment o se ebe ni nyina ma na neduma die na ye be sha ase na me de mo be sha ase free ointment no because ointment na dance ya eba no last week die se ne gina capsules no so na this week die ointment me nua ba bi wo manso agrosu obefa no ni bia a okoton na so ga bi ba ho a obeton ne ne ma ofiri kuma se na ba na empompa bono wo ye no hwie nyeyi oso ofrokas aba ointment on ne ma to so obi ofra so China naire na naire ba o de ointment bi aba na ointment no de ba no oso woni de
na Krobea friend no oba tanku ejini sa no obo ni dini chire no enti wo so oba ya odo na ode ointment no yi basa no bi no ode ma no ode ade no fifa so ebe 3 hours time no so okoba bia koton ne nema oba ya sister na so ne nema no wati asim wati ado so say sister enku na free no say free kuma so was me wo kuma so me huni o say ne wunti o take na wuti o take ya kawati da enti ade a manso na naire say the ointment ni aye no no ena me ma me abrewa bi frame kuma say on the one ka baby cross ade a hono na sum ewu ni tirim o say be 1 month wa ya oso ono so na fidie o take on da enti what say ka say eye adwuma ma empompo bibia enti o de ade ni nu na sum o de ointment ni nu na sum afi o paye o say ade ne paye no egu na numa kankan na no hwim na sum to oframe no bizam say oba me ho benya du o de beso a ade ne beja na am say da bi mame empompo bone na paye no enti nsuo ne kone yam a ebeku no enti de obeya nsuo beba de beba bia onye dai ompimu o say doctor pampan na met ano ya medine na say mame so obewu na be piagu dia na me piagu basa ointment akwa paye no wow enti basa ointment da bia ye ka na Krobea to ni dey so oba tanku anya ema kolanketo wanko aho empanimfo eye mo ho adwuma sure sabi obi an honam ye ne ya honam ye o ya pa nkase wo chiri nkase si ama me mpanimfo no na so obi a onipa bi da hospital bibia ye no ontimi nsore nante obubu gudam oda ho ne honam ye ne ya ontimi na opipa no ho wie okọ hospital opipa no ho wie no fa basa ointment ni twi no ne kase na ye ne ho de fetwi ne dindin do ya fasra no enhyehye enyehwe da bia me ba me kase se ahaban ya wa ahaban edi ya adwuma wo ka ahaban mi onu bom na chechire to ba bia esum wa ejatom enti ahaban wo tumi a edi ya adwuma ya wa ahaban bi wo se wunim na adwunso gusu a be ma ema wo yare wow edi tumi ya wa ahaban mu no ene nyame di ma eche nipa edi me so nkase basa ointment enhyehye na ahaban na wo mu na ekwaye wo widie mu adwuma so de sra baabia ya o ya ubon sa se de ohone tetew na ewura o widie ni etimi so ya panimu ukotodwe ya o ya usisi ya o ya onam ya o ya o ya adwumadene titiri wo mo da bi o mo conference wo mo beti no me fisra onipa e free wo kon ebesi wo beti no enti bi sa on den da bia wo de wo dware wi afa basa no twi ebra fom ye fa ntwi wachi honam ya ni nyina ebekọ basa ointment ye honam mo adwuma ye ne madwuma bebre na me sram so mo a mo manketo akọ school no ma me fo ne adaje enti obi wa fa maid akola no obekọ school beba no ohun no hwe mesra wo de week bia no ma o maid ni nya o ba pant ba ko enwo office school ba mensi ana ma me o ba akọhwe so hwe na akola ne pant na asia ya pacha mesra fa basa fefa no o de basa fefa sa o hawo ni nyina ebe firi o lebia me ba se ode po no nkola ni bi ebi fa no age of 9 years 10 years 8 years no mafa ti wan hwe no wan kuni no timi mana draw bennom enako na mum basa ointment ode fifa eyi saade ni firo eyi saade ni firo akola no so a da bia no se akua de no ho ayehye ko fifiri school ba no ho ayehye anwohye ne sa infection na nkola nya no ena mum sa yare eti basa enti ne abone mra ne se ebeye ni nyina ma eti basa na ne wo ka ho asem no mesrew wo de mama fa number ni ntudwa e bia na atikam na wusi ba bia wo namu bia no ba bia number be frɛ 0244 26 77 25 0244 26 77 25 ba cho frɛ number no a ba bia wo bia wo benya bia to mesrɛ bro no bia wo so bia no heba store drugstore bia ko oso pe basa ointment na basa ka so ope bia to so ko no wa nya bi ho a frɛ number di tu dwa no ye be kyerɛ ba bia obedu obi ho amintimi mbobɔ bro no bia so obi ho na akɔ Fredmans ana Mr. ba akɔ bi akɔ ba bia tu adura akɔ bi a ɔtɔn etimi nim ba bia store de bi ho so wuram no wa nya bia wo frɛ me abia store me am di bia akɔ bro no bi so de metima kyerɛ no wa nya bia to sure na sa oba kroma obenya bi dia to ebe boa ayi nyama nyina afiro obi ana nentra papai obi wa kakaja obi wa mpompa ho enso hwehwe gu so mesro yare bi se oseye ama ma ni bebrebe ehye ntade kata ye ho otimi nyina wa mesro pe
basa ointment ebeyi sa how ni nyina afiri ho eda bia na me nua tuburugusu ka se pampan pampan enipa so utwam ye woni ama mienu se wani munya ta na wani munya fa na ho bon eti se nipa no twam wo ho a na otwa no job sasa de se wo hwe na so wani enti se medie no bidia ene kope basa ointment e bia na ne mebi wo so how me so ba bia dem kono basa ointment no wo pebi number 22 dwa no se bibi otobi na wonti na mebi ase a me sra mo anuraba fo na akrachefo no o mo problem wo indication eguadro no obu a otrodro o se ya chron capsules ya chron stomach abscess adet na osi tugo no me sra wo de oto na wonti ase afre number no menya dade a chirechiro mu cream no so o se ya chron ring waves ya se ade na bia akola ho yehia unya daji a me chirechiro match no edi ba bia me drone me de be ma o fa se tubirukusu no no so de capsules no ato am so no a kire mu ba bia ambonya bia to ansana tiburukusu beko capsules ne ho asem so no san bo no mani bi o mame number ni ye 0244 26 77 25 0244 26 77 25 ye ka kire atiefo a na okọ gate 3 Luca from hereby ya moko na ointment na ashort no ye ka kire wonom se ye de no ni bia ba begu honom enti sesei okọ Luca from gate 3 kejetia na ye se ashort a sesei obetimi akọ ye de doso pro akwakogo binum frefre se o makwa akodu Luca from ointment na ashort mesre mo ye san de ne doso pro kwa dodo bia opebia ye de bibima na kakra me kan akire ointment no aje se enkwala no se omope de depa tofinto mpanifo no behwe ampempi nkwala nketo mo wa na omodo munsa hyehyɛ omase aha fa basa ointment no fa fefa abofra no me wo mama mienu omonu yom depa minimum santi da bia sa ointment ma me dwaro mu ya no de bia fefa ho no enya de se omonya problem bi ho no da bia omo na ho eboa nkwala se ya ba tangu ane ya yeka na ye kanfo basa herbal capsules na mamansan ne ya kan kiro se de ointment ne yen sankyerene no sanso na capsules no so yen sankyerene papa oba bi bedi adanse se mansofo memfa akonya isu na mesre nyame nhira ma wo mo se omasi age basa no na tum no enya asem keto asanse na lady bi wo ho wo menstrual problem no kwasam ne sesa bosume beso obi a bete ne nka gise wunnimu no obe no nko ade a wonse wo asomasi na yi na abai nyame na mbasa herbal ointment capsules no so ama menstrual pains ni nyina ajai ene ema wo manso mpotamu nyina atu agubasa herbal capsules so ene nipa na obefa adro no ni nyina asa ama ne wasa befa foforo osoro ne me dance sure me mpenafo ne baako me trafidie so a me da bia me sese bibia de mbekọ mo nsam gima na nyen kontompo me mpenafo ne baako na wo customer capset no ofre me se ne yam no kwasem ni oba bi oyam mpena bia nso basa capsules na bi me pass mu dwie obenya bi yeah on se na o kasa abrewa na o ka kire se ompingu be ma so to da bia pegum ti basa capsules ne de esiesie mema ofre me wose ne yafunu mu tutu no nyefu na me se won kan no ho basa capsules no onum mienu ma me onum e osoro na me dance within 30 minutes ofre me wose na atome din ya betina fidie so ne kan cha se basa herbal capsules no etu yafunu yare na etu afichikro mu ya wase a na yenim nia ye ka ede na ya na oyafunu mu ye wo aduane to yem aya na oyem wo na oyafunu mu sanfro okura de oni di ya wote ya wankasa oyafunu mu a no basa herbal capsules okay ebe yi sa haw ni nyina afiri ho no mamu anyu asomdwe na wo abosume beso anu afichikro mu ya wada abna bode anu de metimi de mia me nko atoso ama say unum aduro na sa menstrual pains na enya ya medimitrito uji aduro di sure minim ne ye sense aside say me kan de nkrofo aye mia me mpenafo nso aye dey adi hu adanse yeah ye pese ma mansanti ase se ebi obi tie ye wo infections wo afichikro mu yaw wo gono anasa syphilis aye sa nipa no oba bi tie mo wan hu sensuo bi efri na se ba ni ye yelo sa o tenkan wom o de puaje oba bi ahimfi aboso amana se bia na bia onum aduru efren se basa heba capsule wase honum na afi bonse be man hira na aye
hu se me bra na ya so am bɔ mani kyerɛ me na mom nya me ka kyerɛ mansa nyina ne se obi bia mfa basa no no nya na duro ɔbɛma wo tie mensa bia gu bɛma ho ɛhɔ na ɔbɛma na nsufita bi firi mu ba watena tena ho ama kodrum pompon so sɛ ɔbɛma na fiti ase a ɛfɔn me dɔfo aduro betimi adi wa kagina mu ɛyɛ basa herbal capsules kokoto bi no mienu anɔpa mienu anwumra no na awtwe mienu na hwa de yebesi wo oni paduam empanifo na etie mi na ɔwɔ dwunso mu haw no mesrɛ mo basa herbal capsules na betimi ma ɔpanyini wadwunso na adwunso na to na nsa wodwunso ya na adwunso na etene fa wo nsa ho ɛto bi kura adwunso no nyusa wo chima nsa na ba to da bi nso a wode wo bɛma na hyɛ unika mu no ɛhɔ na abɔ sɛ na adwonso na hyɛ sɛ sɔne nti da ho ayɛ basa no basa herbal capsules no na ɛbɛsiesie wo nupai upe bia to pe basa herbal capsules basa herbal ointment ato a koke ng misty herbal apidank colinac fredimens ɛhɔ no nya benya ndo so pro to look from herbal kgt gate 3 ubenya bia tu yeso obase for ko smart herbal sanso so na dansia so kwanso ko Jomas pharmacy na be kwa for akofo jo herbal so for life on so for life on be so for information center bu akofo so e be pure live na what they say baby Sapphire Gardens wono atasoma so patase die twa ho ahia nyina no atakura mani ampon ye de number ni tudwa ye twa to sanse so sika oni sika nsama 0244 26 25 0244 26 25 Dr. Nyankopon Shamu pa why adofo sabre doctor sorry de wo wonte ase no frɛ papa no sese ya wo ne papa no kasa papa no be kyerɛ nsɛm mu ama wo nso wanya ohonte ase na enawia yi ya no asa ka ye de Dr. Basa kasa wie ade ba ko wo wiase a onipa dasani sese abeka ye ho eno ni mobile phone me kasa papa na bobɔ de number wo de phone ne be frɛ sabre e bia wo phone no problem abem ne say accessory ade bia e ka phone ne ho e ma phone ni sipita no sabre problem wo ho wunya ade no papa na wo mfa ni udwuma enu nti de na wi me kan for simple platform accessories na me dia ma so odofo me de hia wutie mi say wo de wo ho bo simple platform accessories the trusted brand in Ghana now simple plus enti sabre say wo pe charger papa na enye zeros ni eton wa ma o pe power bank papa say ya wo hwe me charger me use way eja kwa me betuma me na me mfa nkyere tiefo na me ma tiefo hunu se sebe dia meka de fa simple plus hono asempa mo hwe mo capture me ma tiefo hunu correct charger na me use you mo hwe capture simple plus ni mame asante capture mame enio simple plus eneguso no afei mo hwe na ye de tuamu no eno nso mo hu se simple plus no enegu ho yeah I trust this brand. This is the brand I use. Simple plus. Se wunya ne charger ni bi na wo de charge a o phone no problem ma ho. E charge kama tentem e ma ho to. Ye wo power banks, ye wo batteries, ye wo hands free, ye wo headset, ye wo cover, ye wo iPod, ye wo protector, ye wo earpiece, ye wo Bluetooth, ye wo neck Bluetooth. Any Bluetooth earpiece access you be a we bia no baby a wo benya bi simple plus phone accessories ye wo kumasi adehman he ya kejeti adehman he ya wugina Dr. Caesar ni mu ho a ye ne Dr. Caesar so ye no directly opposite ena wo ba kejeti anso wugina kejeti Dubai get 2 ani mu ho a get 2 ni hwe ani mu pepepe simple plus aso ye sawa ha ye number ni ejena frɛ yen 0244 590374 and 0241 709693 and now we are the fearsome 3 HEPA plus pavi plus boss sen romi and say ebenech heba for and a diaba unyada seni se wunya bi na se wono no mo a enura ebo well be ho ban ho asem na meken mo amaten kan teko enam yade tete mo aye mre wo mpam mo aye kese abroso masrade adore mo esichire yade ani mo jabroso bi onu adwene well be ho wate edura ebo awa adwene ho ama ye HEPA plus pavi plus boss na ba bi eto no Ghana mu ha bia no wudi ewuram na kasa wo pese mo we bi woni nsuo wo ne topa ye so onya bi na so no mo a wate asi wawie
yadeɛ no yɛ number yɛ 0542 778572 ɛna 0591367898 awurade fie herbal center yɛ Dr. Amankwa ne da no ɛnɛ sɛ wobɛkuma se krono mbosie red park aha na awurade fie herbal center wɔ papa yi no ɔse biribia yɛ natural baabi a tokuro da wɔ nipadua no mu bia no aduro bɛwura Dr. Amankwa ni enti muanya hawo ewo mutim Dr. Amankwa asa momfa mo homebo no omma moduro na momfa nye mutiri ni mu adwuma enemu yade bi no akote mu jabroso twere yade ta for dosa stroke aka watofo mu ntiri mu twetwe wa ye mrempam o pa wo wonsabuo mu nye wo de bra krono mbosie red park na Dr. Amankwa amfa na duro nkan ye number ye 024109 3915 ena 0549206633 ena ya Bolivia Enterprise ewo Kumasi Sofolai alignment oni multi home no ene die nimhwe na wono no akofa future life nuane a onuada seni se wunya future life smart food wibi na se wudi a eboa enam ahodinu a ewo munti eyi yade edi fru ni pedua ne so ntentem ede mawo no ahodinu ahye nuane mu matontwom bra be kire wo yade mu kire yen ewo ya Bolivia Enterprise ha yemma aduane a yaduru a wubedi a ebetu oyade no ase so for line alignment ye ne multi home ni die nimhwe frɛ yen wo 024601 0150 ena 0242878090 ena wie eje Peter Herbal Center ensunie se wodo ho bo eje Peter Herbal Center de nyina bedi aboa na wie yie papa yi awo ho adwuma ene woyo wutie mi wa brepa wa awo ho wa pebia na nso ema akwanya no aba ma one se wo ne eje Peter Herbal Center ebebompu ni mpu na papa no wagya wo yefunu na ma no na wa yemu adwuma ede ama wo se wo ye bema ena wuntumi nyemba no a wo ne eje Peter nhia na bema yi wo ma ne nhya pemi na tumi nyem no wati ase se nya no nso na stroke yade bi de wato form asikyire yade bi ana emujabroso bi untiri mu twetwe kokko bi ana enemu yade usisi ya oya oje ho enye na wo ba eje Peter Herbal Center ewo Feyiase Pentecost Junction Lake Road ne so a wawie papa de number ye 0543 369993 0543 369993 eje Peter Herbal soap no oba oteke fem front desk ha obenya bi adware oba wutobi dware be ma wutobi dware a e ma honam no ani etoso kama awie na kanfo Volta Real Limited nso de ama onuada sani a wutie mie akwanya no aba ma one se wo ni Volta Real fo beto kese na se eyensuo yensu papa ena ope to dia onumu enim tio eye Volta Real Limited e babo hold ya unia yentwa Volta Real ho enko ba bi fufuru onu nim tu owo enim difo no eno wo mfidi a yedidi dwuma no wa man kwanche fo nso abetu bia ma na se problem abamu a frɛ yen ne emesiesie restore ne kama emfama wo machine no a yedi tu nsuo ne yen ne enim tu enti yen ya ka kire o se akofa papa ni bi di abagana ha giedi rig machine no yedi bi aba enti sa wonso ye nsuo ho adwuma wo betumi ne yen ya ba behia na yede ye papa no a yakofa aba no ya to de amawo na wonso wanimu abenyam wate ahodo da aban ni main office ne wo ye number e ye 0244 299520 0244 299520 and 0266 43 2210 ena wiei awodade mu ntia nkoma wo udide bright eduyeboa bright eduyeboa ene wenya afeko edi aka onfie ho wo trade wo Great Vision International School e wo sere so wo san ye disuani wo Jackson Educational Complex na ene dai wankasa wade nyina madam Mercy Mafo maame nurse ose ene ye wawo dai obapa osre inkunimdie de mawo ne ba osre fa ahodie nyinkyere ene nkwahosan se enkan. Happy birthday to you, Bright. God bless you. Afei ene show ni nyina no dedication en confirm your dedicate ma traditional Dr. Dawood Hamidu Kabore
ona oye founder Emma Dawood Group of Companies opanyini wanya afia kan wonfie ho Dr. Dawood yasire nyankopon ne nkwa husan nyankopon ni nimde nyankopon ni nyinkyere edemaw ento so enya okese na entutu wanamon ensie traditional doctor. God bless you very much. God bless you. God bless you. God bless you. And engineer Ronald Osei Akuto wo Ministry of Roads and Highways. Engineer when you have kwa kan wonfie ho. Wow. Nyankopon shao engineer. Nyankopon shao. Nyankopon nya okese engineer. Untutu wanamon ensie na omo awakwani asahudu nyina so. Happy birthday to you engineer. Jataba ene Asem Beba Dabi crew ni nyina yama happy birthday. Se nyankopon nya okese na untutu wanamo enso emfensie. Confirm yes MP biawu akwati biawu well ode Dr. Cash Betrasia na yenhwe why enti Dr. Dawood nyankopon nya okese na me pa cha wono na abie Dawood Herbal Hospital ewe jeso krapa se ye ya me ne wo kasa die akwanya no aba ma one onuada se ne awutie me entena ho ma yade nya water shock Dr. Dawood wo ho papa ne nya hwehwemu wo ni padua ni mu baabi a wo yade ni free baabi a yade no akoje bia no papa ne de maduro beka wo papa ne waduro ma sebe epa wo a wonum nya sese wonum se yapa ho mema wontumi nyem won yerenom sese wanyem won mema wo mensam wo fo mobi de da fom bebo ye ne hwienye sese wo se apaja o woni ansroku yade se kire yade mojabroso enam yade anase ni prostate ho aka no oje ne ho enye no oba Dawood Herbal Hospital ewe jeso krapa Daniel kanena metro FM ni wom no sese wasori agina nti wote wo twen de yi frɛ papa no sese ya ewo 0244 886437 0244 886437 na wi mia medehia ne made nyina na nabi of Nanabi Heba Nanabi nyankopon nya okese na untutu anamo nsie Nanabi Go Heba mixture ene Nanabi Go Heba capsules Nanabi nwo ni miedo no ni nsuo ne topa ye na nantimom na we no enamu yade a eye very stubborn sexually transmitted diseases ena Nanabi ni nwe ye eho adwuma wa gonorrhea stubborn a chew wa syphilis stubborn white candidiasis ni paduamu yaw ana wonsabuo mu nye no wo de Nanabi ni nwo yibi Nanabi ni nwo ni bi wo di nsuo no bemene topa ye no enu nti ya de topa ye na hyensuo ne ho oto a ebum oba Mr. Heba unique Heba tenateba eni ba bi eto no bi ana Nanabi nwo benya bi ne number ye 0549 999253 0549 999253 Nyaminsa wom Heba Center abrewa basnade edawie nyankopon nya okese edawie sa wo bakumasi krodua ye mu a se paase bodwesa anwo na abrewa basnade wo se wo ne papai maami hia oya abrewa posoposo ne din ne honam so se ose eba seniade wo be wo wate maami ni se nyankopon dimuntu be wo ode naduro be kawo adekodie nti a oba be ma wuntumi nwo no onso be wo sa waye mrempam enamu yade bi hernia ana prostate mu hawo hepatitis B ena hawo abrewa behwewo sa wanya stomach ulcer o pressure wo sorododo koko ha we twere yade ananse ana nompeni mu abubu wo sickle cell problem stroke de wato form nyaminsa wo munti obaha ubenyiwa hoto abrewa no ma ye 0246 450 718 0246 450 718 nyankopon nhyira o nhyira me o nhyira ye nyina no ntutu ya na monsie mawura kan wakoma to yam wate waba hei wabefie say yere so pai na ye den se bo kra no a ye besi ate te kan wakoma to yam se de oso wo mpewa kwan a wo fa so ebe fa wo no onfa wo mfa saa kwan na so no onfa wo mra wo busia nya no ano no
very good bibia be kama adofo yen sorry Dr. Cash mra na de ye titie wo meto aso mayen se ba sa dia by election na abayo asemasi Dr. Cash ba yesi MPB afrim oba betena si emu nkyire mu ade kode ye kofa bae ne de ka ho nyina no ode besom yen yakramo. This is amazing.